Hwɛ amansane yi, wonnya no baabia. Kumawood, Kumawood, Kumawood TV, amansane yi, yɛna yɛdi mu. Awura, mepakyɛ bra na mehwɛ adeɛ wɔ bag mu. Bra adɛn ɛno nso biom? Ah! Na time herbal mixture na mesi yi baako yi na wayi mmiɛnsa yi. Bra, sɛdeɛ Time Herbal Mixture asi agye me ne me fiefoɔ, ɛnyɛ adeɛ a baako pɛ ɛbɛso yɛn. Right, ɛnɛ ɛyɛ da dwoada Twedeampɔn Adaroma ɔde akyɛ yɛn. Mmerɛ aso sɛ yɛnya mmerɛ na yɛdi nkɔmmɔ wɔ fie. Dwumadi ato ne din Sinopi live on Kumawu TV Mondays to Fridays. Nnɔnan abɔ yi deɛ na yɛbɛnya mmerɛ na yɛatumi adi nkɔmmɔ. Nsɛm no dɔɔso. Wonim sɛ Nano Kwasiada, n'anadwo ne n'anɔpa na ɛnyɛ agorɔ, gyahyehye kɔɔ soɔ wɔ Kumasi KNUST adesuafoɔ a wɔn wɔ hɔ very close to Republic Hall a ɛno no yɛse wɔn tɔn nnuane ne shops kakra ɛwɔ hɔ, gya ɛtɔɔ mu a ɛhyeeɛ ɛma agyapadeɛ deɛ dodoɔ no ara no ɛna amanfoɔ a wɔn stores wɔ wɔn atumi atwere. Saa nso ɛna wokɔ Aboabo in Asoase constituency nso a egya ɛhyeeɛ ma aborosan baako deɛ ne nyinaa no dwerebɛɛ amanfoɔ a wɔn stores hyeeɛ wɔ hɔ no, na ɛno nso ɛnyɛ agorɔ. Yɛbɛnya mmerɛ na ɛnnɛ yi yɛatumi adi ho nkɔmmɔ. Kwasiada na ɛyɛ first Akwasidɛɛ. Woba Asante amammerɛ mu a, Akwasidɛɛ yɛ adeɛ a ɛnyɛ agorɔ koraa. Deɛ ɛdi kan koraa wɔ afe yi mu ne Naano Kwasiada, ɛno ada. Ɛno nti Ɔpemsoɔ Otumfoɔ Osei Tutu ɔtɔ so mmienu, Asantema Wura bɔ mmɔden ma Akwasidɛɛ no, ɔne Nana Ahemfo ne Asantefoɔ, Asante mantam mu afoɔ Yɛdi no kama. Na the first time, the first official assignment anaasɛ visit ɛna the president of the republic Nana Akufo Addo atumi de baeɛ. Nsɛm bebree Nana Addo aka. Yɛbɛnya mmerɛ na yɛatumi adi nkɔmmɔ. Saa nso na na adwadifoɔ adi nkɔmmɔ wɔ Kumasi a deɛ wɔka kyerɛ Nana Addo Akufo Addo ɛno nso yɛbɛnya mmerɛ na yɛatumi adi ho nso nkɔmmɔ wɔ efidua mu ha ɛnnɛ yi yɛanya atena ase. The NDC John Dramani Mahama nso over the weekend Ɔfrɛɛ the NDC MPs ne wɔn hyiae na ɔrebɔ wɔn aba so paa sɛ deɛ ɛkɔɔ so mmarahyɛbadwa mu na wɔtumi gyina wɔn nan so ma Right Honourable Kingsford Sumana Babin yɛtumi yii no as Speaker of Parliament no, na ɛyɛ adeɛ ɛsɔ nnipa nti ɔbɔ wɔn aba so na waka akyerɛ wɔn sɛ united you can make it, divided they will definitely fall. Yɛbɛnya mmerɛ na no nso yɛdi ho nkɔmmɔ na wonim sɛ Supreme Court Ɛnkyɛ Yawada na nsɛm no die no rehyɛ aseɛ na at the Supreme Court no NDC akɔyɛ corrections de afa the first and second respondent a na wɔn yɛ mistake wɔ ho no sɛ nka the the rerun no nkɔyɛ between the NDC and the EC. Ɛnnɛ yi His Excellency John Dramani Mahama the president former ɔman lawyers akɔ akɔyɛ corrections no wɔ hɔ na NPP ne Electoral Commission nso de wɔn response atumi de aba. Deɛ wɔn nyinaa ɛreka ne sɛ nsɛm a NDC de bɛda Supreme Court no, nsuo biara nhɛ da nnyina mu. Nti bɛyɛ a Supreme Court nhwɛ na wɔn mmɔ nto ngu na Dankwa Akufo-Addo ɔntoa so nni ne president wɔ ɔman Ghana. Ɛho nkɔmmɔ nso wɔ ha a yɛbɛnya mmerɛ na yɛatumi adi wɔ efie ha. Sɛ nanom sɛ deɛ ɛkɔɔ soɔ ɛnaa no Yawada wɔ the Ghana's Parliament na amanfoɔ to blows ne ade no eh, Carlos Ahenkura ɔse ne ho mfa ne deɛ na mmom ofiri hospital hɔ no ɔba a Muntaka ne wɔn a wɔn boo no nyinaa no ɔne wɔn wɔ bi ka. Honourable Muntaka Mubarak over the weekend Kumasi Youth Association atumi abɔ n'aba so sɛ wɔn rehwɛ afe 2016 ɛreba bɛdu 2020 elections ɛkɔɔ soɔ eh, sɛdeɛ ɔsi kasaeɛ, sɛdeɛ ɔsi kɔmpɔto ne ho, nneɛma bi a ɔda no adi wɔ Asanteman mu ha sei a ɔsɛ fata sɛ Asanteman ɛbɔ n'aba so nti ne wagye abasobɔdeɛ and then the best member of parliament in Ashanti region ɔmo de ma Afidwaase Asɔkɔre ɛɛ mmarahyɛ badwani Honourable Nana Ayew ɛna ɔmo ɛde maa no ɛna ɔmo se MC nso abɔ ne ho mmɔden paa MMDCs no Asante mantam no abɔ ne ho mmɔden paa ɛyɛ Tema Gambra ɛna afei nso ɛɛ Miami colleagues emu mmienu ɛɛ Alhassan Ɔkɔgyaboɔ senior member ɛɛ of Allah ɛnso no ɔmo ɛbɔ n'aba soɔ sɛ nsɛntwerɛ adwuma no Wayɛ akyɛ paa agya ne yɛ produce wɔ fala na ɛbɛyɛ no reporter saa na agya yɛdan na na mu a nti ɛnɛ yi senior man wagye saa na ɔsampakani nso no ɛtumi agye bie mpanimfoɔ ahodoɔ ɛna ɛba ɛɛ kua nso dwumadie no ase bɛnya mmerɛ na yɛatumi adi ho nkɔmmɔ nso wɔ fie. His Excellency Nana Akufo-Addo de ato dwa sɛ Nyame yɛ adom na Ghanafoɔ de akonnwa ama no no, Asanteman hyɛ wɔn bɛnya. Firi sɛ ɔhunu sɛ Asanteman paa na aboa no o ama ɛnnɛ yi ɔtumi anya baabi a wama akɔdie yi. Enti this time round deɛ ɔnyi Asantefoɔ mfa mfiri mu koraa. Development no ɔbɛma no atumi aba ntɛntɛm wɔ Asante mantam ha. Ɛho nkɔmmɔ nso so wɔ ha yɛbɛnya mmerɛ na yɛatumi adi. Who become the next um, tourism minister, education, health, finance and what have you. Ɛho nkɔmmɔ nso ayɛ ase a ɛkɔ so a nnɛ yi amanfoɔ ayɛ ase ɛlɔbi paa. Youth no bi ɛlɔbi ma ɔmo MPs, bi ma ɔlɔbi ma ɔmo nkurɔfoɔ mo tumi sɛ ɔmo bɛtumi adi dwuma ɛde abɔ ɔmampanin Nana Addo Akufo-Addo n'amammuo yi. Na deɛ ɛkɔ soɔ nso no sɛ ɛnyɛ dɛn ara no a ebi mo deɛ ɛbɛbɔ ɔmo. Ɔmampanin de krataa wɔ abɔnten ɛkyerɛ sɛ ne ministers no bi wɔ hɔ a wɔn nkɔ so ntoa so na wɔn nni dwuma no ntumi ɛ wɔn nhwɛ akyire mfa mma no. Nti regional minister sɛ wɔhwɛ akyiri, all regional ministers wɔn hwɛ akyiri, MMDC so wɔn hwɛ akyiri, na mmom wɔn ntumi ntake any major decision biara wɔ bere a wɔn hwɛ akyire no. Kennedy Agyapong se over 89% of MMDCs who lose their seats or their job because most of them campaigned against either the MP um, or the president himself. Yɛbɛnya mmerɛ na ɛho nkɔmmɔ yɛatumi adi. Um, na ne metwa de tau ɛwɔ aso ase eh, na afei mewie a eh, me ne abadwafoɔ aka no nso no atumi atoa so. Adwenkyerɛ no ɛyɛ 0202 668464 0202 668464. Eh, wode ba yɛbɛnya mmerɛ na yɛakenkan de ama WhatsApp anaasɛ ordinary message fa bra na yɛnkenkan ɛmfa ɛma waseda nkɔ ɛmfa ɛma God's way eh, time herbal mixture sɛ ɔno nso ɔde sika ɛboa na afei nso Royal Homeopathic Clinic sɛ wɔn nyinaa ɛboa ɛma yɛde dwumadie no atumi ɛde abrɔ. Me din de Michael Nana Adomako, live on Facebook, live on YouTube. The program is Sinopi. Yɛma adwo ɛma watra ase nyi firi a yɛwɔ nsɛmpa. Ɛnɛ yi nkɔmmɔ no ɛdɛ paa na Asawase constituency yɛbɛto abɔ mba ha na wonim sɛ ɛkɔ Asawase constituency na Honorable Muntaka Mubarak ne ne din trende papapapa. Woyi Carlos Ahenkura firi hɔ a, Muntaka na ɛwɔ hɔ. Ne second vice chairman ɛwɔ constituency no mu, sorry, first vice chairman a ɔwɔ constituency no mu ɛyɛ Mustapha Ayariga. Ɛdin Ayariga na ɛbɔ a na ayɛ mmienu. Chairman akɔ aba. Yɛ wo so. Ebi abɔ kɔ deɛ. Ɛda nyame ase. Asoase te sɛ. Asoase yɛ bɔkɔɔ. Ɔna mu taka ho yɛ. Ne ho yɛ paa. Ne ho yɛ paa. Ne ho yɛ papapapa. Ɛyɛ anigyeɛ ne nkɔsoɔ nko ara na ɛkɔ so ɛwɔ n'abrabɔ mu. Anigyeɛ ne nkɔsoɔ nko ara. First of all, maame nfa nhyɛ aseɛ mfiri ha. Ɛɛ yɛbɛto aba no na Kyamutum wɔ ha na ɔka so Asoase mo bɛsan retain seat no. Yɛto aba wie yɛ na the previous elections a mo lose mo win yɛ by bɛyɛ 6,000 votes no na mo abie mu kɔ 20 over 20,000. Ɛde na esi yɛ on election day because going to the elections no na yɛn hu ne saa sɛ mo betumi abie mu saa. What happened on election day? So deɛ edi kan ɛm sɛ mɛkyia mo tiefoɔ nyinaa na masa akyia Asanteman. Good. Masa akyia yɛ regional chairman NDC. Makyia Asoaso-Kwansifoɔ nyinaa, makyia me MP Honourable Muntaka. Ɛɛ ɛm sɛ question no a wo wobusaeɛ no ɛyɛ nokorɛ. Me ne Chairman Alhaji Mutun Naba ɛna wobusaeɛ ɛna yɛhyɛ wo bɔ sɛ yɛbɛ wini hands down. Ɛm sɛ na wo koraa wongye ndi sɛ yɛbɛ wini. But yɛkɔ yɛwieɛ no woahu sɛ asɛm a yɛbɛkaeɛ no ɛyɛ nokorɛ. Deɛ ɛmaa yɛ wini election no a wohu sɛ gap no ɛmu ɛmu ayɛ kɛse no ɛɛ yɛ bia wokɔ campaign a obiara ne ne strategy. Okay. Nti this time no yɛ slow yɛ campaign, yɛ slow campaign no time a ND NPP foɔ wɔn nam wɔn nam street so a wɔn yɛ dede no na yɛ nam door to door anadwo ɛne ahomakye. NPP foɔ no. Yes. Nti yɛ no no wɔn yɛ dede sɛ na wɔn kɔ work. Sɛ ah sɛ yɛ start campaign wɔn anyɛ. Nti yɛyɛɛ baako no ɛna ɔmo start yɛ. Yɛanyɛ bio ɛna yɛgyaeɛ. Nti ɔmo yɛ aa na ɔmo nnim deɛ nti na yɛgyaeɛ because na yɛ pushi ɔmo ɛma ɔmo kɔ wura hɔ. Nti ɔmo yɛ aa ɔmo yɛ bɛyɛ 5 times ɛna ɔmo sɛ yɛayɛ dinn ɛna ɔmo gyaeɛ. Nti ɔmo gyaeɛ ɛna yɛsan yɛɛ baako ɛna ɔmo san start yɛ ɛna yɛ break yɛ. Because na ayɛ sɛ mo dɛɛdɛɛ ɔmo. Yɛ dɛɛdɛɛ ɔmo because na wohu sɛ na sika aba ɛkuta ɔmo. Nti ɔmo use sika no. Yɛ so na yɛ sika no nduru wɔn deɛ no. Nti wɔn use strategy a ɛyɛ, wɔn use strategy a ɛbɛboa wo a, wobɛhu sɛ wobɛduru mmerɛ bi no na wakɔ pɛm. Nti yɛdɛɛdɛɛ wɔn ɛma wɔn use wɔn sika no, ɛna ɛpush wɔn, ɛna ma nkunimdie no ɛba bebree no. Ɛna wobɛhwɛ candidate nso ɛka ho, because wode Honourable Muntaka ɛto hɔ na sɛ wode Alidu ɛto hɔ a, ɛnyɛ adeɛ a obiara ɛbɛto aba ma Alidu, because difference bebree ɛwɔ ntam. Honourable Muntaka ɔyɛ nipa bi a nyamesuro ɛwɔ ne mu, ɛna wohwɛ adwuma a wɔyɛɛyɛ 2012 ɛba no, saa adwuma no na ma Asoasefoɔ ɛhuiɛ na wɔn sɛ no, Muntaka yɛ candidate bi a ɛwɔ sɛ mpush no na wɔnkɔ n'anim. Deɛ ɛma 2016 no yɛ vote no ɛkɔɔ fam no, ɛyɛ promise na Alidu ɛbɛma nipa, bɛma ne nkurɔfoɔ ɛwɔ Asoase constituency. Ɛma yɛn nkurɔfoɔ no koraa bi mu anya gyidie ɛwɔ Alidu mu, ɛkɔ support no ba. Wɔbɛdi MC wie no deɛ, wɔyɛɛ ne nyinaa because wɔagye amanfoɔ passport, wɔde wɔn etu kwan anyɛ yie. Wɔsi ɛ wodi party akyi a, party wodi akyire a, yɛtua wo ka ɛwɔ asase so, ɛnyɛ ɛɛ ɛɛ ɛsoro ɛna etua wo ka. Nti wɔn di n'akyi bɛyɛ 3 years no, ɛna wɔn sɛ deɛ wɔn kan nyinaa, wɔn wɔyɛ nipa bi a wɔba agyapadeɛ nyinaa wɔyɛ ma ne busuafoɔ, wɔn afi wɔn, ɛna ma wɔn nyinaa yɛkɔ 2012 2020 election, wɔn nyinaa wɔn da wɔn ani ɛba yɛ a, yɛn nyinaa ka yɛn ho bom. Even NPP foɔ no a wɔdi wɔn ɛhɛn no, wɔn nyinaa ba ama yɛn nyinaa ka yɛn ho bom ɛde fight Alidu sɛ na ɛbɛyɛ ɛbɛpam no afi hɔ. Nti NDC deɛ, yɛgyina yɛn nan so. Dede Asoase abɛyɛ done deal anaa mo obi anventure bio, mo obi anka sɛ operation win all seat in Ashanti Region ɛnfa Asoase nka ho bio? Mɛtumi aka sɛ Honourable Muntaka ne star no akɔyɛ sɛ afei na waba foforɔ, nti ɔbɛyɛ four times a, ɔbɛyɛ four times a wɔbɛkɔ ɛwɔ n'anim a ɛda hɔ. The last elections no, na mo bɛkɔ primaries no, aberante baako yɛ sɛ ɔne no bɛgyina, mo yɛ so Muntaka bɛkɔ la ɛɛkɔ the last one, mo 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 san ma no akɔ bio? Megye di sɛ obi ka sɛ Honourable Muntaka ka sɛ ɔkɔ the last one, nyɛ nokorɛ, because me me executive member, me di mu Muntaka akyi since by election, ɛna me di n'akyi up to date. Since by election, me delegate ɛna ma di n'akyi. Ma started from branch, ɛna ma bɛyɛ ward coordinator, ɛna ma bɛyɛ constituency executive member, ansa na ma bɛyɛ vice chairman two terms. Ɛna obiara nim me record wɔ Asawase constituency. Even manko campaign kura, obiara bɛba nyinaa, hands down. Honourable Mubarak deɛ, ma yɛ nyinaa yɛ di n'akyi no, wɔyɛ nipa bi a osuro Nyame. Osuro Nyame. Papapapa. Nti me time bia deɛ ma m'ani gye no sɛ me di n'akyi no, deɛ ma anya ɛwɔ m'abrabɔ no sɛ ama ma sua no, me so me de nyamesuro no ɛwɔ mu. Ebi mu si wodi obi kyɛ, ɛwɔ sɛ wɔmfa sika ma wo, ɛnyɛ sika. Ɛnɛ enumuyam a ɛkɔ so ewiase bibia no, obiara yɛ na wɔn frɛ sɛ anka yɛamanti Honourable Muntaka, nka saa enumuyam a ɛkɔ so no nka ɛmba. Nti bibia woyɛ a, ɛnyɛ sika nko ara. Honourable Mubarak Muntaka trend o, sɛ wahunu ɛfiri Thursday bɛyi deɛ asɛ ɔ trend a, ɛsɛ kora Carlos Ahenkura se ofiri hospital hɔ ba a, ɔne Muntaka ɛwɔ bi ka paa. Deɛ ɔyɛɛyɛ a wɔ trend no, mo ani agye ho sɛ ntɔkwa na mempene na ɔkɔ ha na owura ha aso ase, muhu ne sɛ yɛ, are you okay? Ɔmo sɛ deɛ ɔka no ɛyɛ nokorɛ. Wɔn mmienu difference ɛwɔ wɔn ntam, because yɛse election a ɛbɛn no, obiara ɛbɛyɛ no secret anaa saa na wɔn ka yɛ. Honourable Muntaka ne deɛ ne sɛ wɔn andi mmara no so, ɛna ɔkɔfa ballot box no, ɛna ɔbɛgye to mpanyinfoɔ n'anim sɛ ade no ɛnyɛ sei na ɛwɔ sɛ ɛnyɛ no, sei na ɛwɔ sɛ ɛnyɛ no, anaa ɛnyɛ saa. Wei no so yɛawie a yɛkan, ɛna wɔbɛtam papers no a wɔde dwane. Nti sɛ yɛbɛka sɛ obi a wafom mmara a, megye di sɛ Carlos na afom mmara. Na sɛ that day no na abanbɔfoɔ wɔ hɔ, nti obi ni mmara so a, is that right for Honourable Muntaka sɛ ne wakɔfa ballot box? Wɔfa yɛ a wɔdwa wa mu ɔrɔ Muntaka oh, sɛ wɔn wɔfa yɛ, wɔnfa mpie, wɔde bɛtu mpanyinfoɔ no anim, because na abanbɔfoɔ no sɛ na wɔn ani ɛnda ɛnda ɛn na wɔn bɛn baabi a box no wɔ. Nti wɔbɛfa ade no ɛde bɛtu mpanyinfoɔ no anim sɛ monhwɛ, nyɛ sei na ade no ɛwɔ sɛ yɛnyɛ no secret bal secret vote, nti monhwɛ yie na yɛnhwɛ ade no sɛ na bɛyɛ a biribiara bɛkɔ so kama. Nti ɛno deɛ, wɔn wɔnfo mmara ba. Obi a yɛkan aba no na wabɛgye adwane de bi ɛde ebi ahyɛ wɔn ano, wɔn na wɔ problem. Nti deɛ wɔn ntaka yɛɛ no, ɛnyɛ yɛ o, ewiase beebiara, because mi wɔ adamfofoɔ bebree ɛwɔ amanani, because ɛyɛ a mekɔ amanani kɔfɛ, wɔn frɛ mi ɛbɔ yɛ aba so. Nti once a wɔn a wɔn wɔ amanani no wɔn ani agye no deɛ. Yɛ deɛ yɛnim deɛ ɛbɛyɛ. Sisi akɔyɛ nhye ɔbɛba Saturday. Saturday mo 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 ma no welcome. Ɛno no yɛ welcome deɛ na mo de ma no no. Masa. Ade papa adeɛ bɛn na wayɛ a ɛsom bo a mo sɛ mo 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 welcome no official. That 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 day na wɔn kɔyɛ election anadwo no, anka NDC antumi annya pa eh, speaker anka deɛ bɛkyi wobɛhu nipa a wɔn bɛwu. Ee saa. Ɛwɔ NDC ɛnyɛ asoase. Sɛ sɛ nti. Yes because na time a yɛde injunction ɛtoo yɛ MP baako no na ama NDC foɔ no bebree yɛ bɛma abu. But deɛ wɔn kɔ yɛ wɔ parliament ɛkɔ di nkunim wɔ parliament no ama party no mo ɛɛ ɛɛ party no enumnyam no asɔre nti ɛɛ yɛn ni adeɛ a yɛbɛ yɛde bɛ yɛde yɛde bɛ da no ase deɛ yɛde bɛda no ase no Kumasi man nyinaa yɛbɛka yɛn ho abom Nyame adom a Saturday yɛn nyinaa yɛbɛhyia wɔ airport sɛnea ɛbɛyɛ a yɛbɛhu sɛ yɛbɛma Honourable Muntaka ahu sɛ deɛ ɔyɛɛ no asɔ even ɛnyɛ NDC Ashanti man nyinaa asɔ yɛn ani. Wow, me menda wei a. Inshallah, wode wobɛhu deɛ ɛbɛsi wɔ airport. Sama menim sɛ n'ano Memenda nso no, Kumasi Youth Association yɛ award ceremony. Wɔn ma Honourable Muntaka Awards, wɔn akɔgyina mu maa no. Yeah. Na awards no, wɔn se mmɔden bɛbɛ na wabɔ nti wɔn wɔn award no. Ɛm sɛ deɛ ɛdi kan yɛbɛda wɔn ase. Wohwɛ a, wɔn tena ase na wɔn dwen yɛn wɔn sɛ wɔn mu na ɛboa ma Asanteman mpuntuo akɔ so. Nti woba Asoase, wokɔwura Asɔkɔrɔ Mampɔw, wokɔ Bɔɔban, obi a ɔnim tete sɛnea Bɔɔban si teɛ ne ɛnnɛ a, wotumi hu sɛ Honourable Muntaka ɔyɛ nipa bi a wayi ne ho ato hɔ sɛ ɔbɛboa Asanteman ama mpuntuo akɔ. Ɛno nti megye di sɛ wɔhwɛ n'adwuma a ɔyɛ ne Parliament sɛnea adwuma a ɔyɛ wɔ Parliament ɛno nyinaa na wɔhwɛeɛ na wɔbɔ n'aba so. Nti megye di sɛ wɔn ayɛ adeɛ paa. Nti mɛsa gyina ada wɔn ase sɛ wɔn akae Honourable Mutaka abɔ n'aba so. Mo wɔ amammuo mu no, na Honourable Kyei Mensah mo ne some MPs in Ashanti region, even including the president, then the opposition leader kaa sɛ Muntaka ɛnam sɛ ɔyɛ NDC no nti watwe project nyinaa, akwan ahodoɔ nyinaa de akɔ Asoase, ama Asoase ɛhɔ akwan nyinaa. Ɛnnɛ yi wotena akyire na wohwɛ other MPs nso a wɔn wɔ Ashanti region, na wohwɛ akwan ahodoɔ nso a ɛwɔ the region mu a, um, deɛ wɔn kaeɛ no, wobɛgye atom sɛ na ɛyɛ nokorɛ? Ah, deɛ wɔn kaeɛ no ɛnyɛ nokorɛ because wohwɛ a Kejetia market nka Asoase ho. Hospital a eh, president, former president esisie nyinaa nka Asoase ho. Nti yɛ, yɛ ne nyinaa yɛyɛ time a yɛwɔ aban mu. Nti sɛ ɛyɛ nokorɛ koraa na sɛ ɛyɛ saa a, megye di sɛ Chairman Sabonsu Wakyɛ wakyɛ akyɛ obiara wɔ MPs a wɔn Ashantiman. Adɛn nti na wɔn ba aban no mu wɔn nso wɔantumi ansiesie hɔ? Ɛno kyerɛ sɛ na asɛm a wɔka no nyɛ nokorɛ. Nti Honourable Muntaka ɔyɛ nipa bi a ɔdwen ne man, ɔyɛ nipa bi a ɔdwen ne nkorɔfoɔ. Ɛno nti na time a yɛwɔ power no wɔboaboa yɛn nyinaa executive no ɛna ɔka kyerɛɛ sɛ seesei a ne botaeɛ ne sɛ momma yɛn nyinaa nka yɛn ho mbom na yɛnsiesie Asoase. Megye di sɛ deɛ ɔkaeɛ a yɛyɛeɛ no Ɛno na ɛboae 2020 ma yɛ gap no kɔɔ soro no. Right. Abusua, yɛdi nkɔmmɔ wɔ Asoase constituency, Honourable Muntaka Mubarak ɛhɔ na wɔto aba maa no ma ɔkɔyɛ mmarahyɛbadwani a ɛnnɛ yi ɛwɔ trend wɔ parliament bebree na na namanfoɔ no se Nyame yɛ adom a memenda very special welcome na wɔde ma no sɛ tam ebi asi pɛn. Wei na ɛyɛ first. Wei na ɛyɛ first time. Na sɛ ɔkɔɔ parliament nyinaa mo nhyɛ da nhu sɛ wayɛ adeɛ bi a ɛsom bo te sɛ this time round. Ɔkɔ tam ballot box. Eh, ballot box. Dabi ɛnde yɛayɛ bebree yɛ wini election a yɛtumi pagya na yɛakyi saa but wei no wei na ɛyɛ first time yɛkɔ airport akɔhyia no because ɛnɛ ɔno Muntaka ama yɛkura yɛ nam a yɛkyɛ ka sɛ wei ɛyɛ executive member ɛwɔ Asoase a wɔ respect no ɛyɛ different. Oh saa. Ah oh ɛnyɛ agorɔ. Because moatumi agye seat na Oh sama wama yɛn ani agye wama yɛn animuonyam. Honourable Muntaka yɛ salute no Nyame nhyira no. The another issue la mpɛ sɛ yɛde wie ɛyɛ the issue of fire. Yeah. Yɛse mo NDC foɔ ɛna mo sɔre a ɛgya hyehyeɛ. Last time koraa na Chairman Wontumi koraa ɛka sɛ sɛ ebi si bi a wɔn nhwehwɛ NDC foɔ mo fie na wɔn mmɛhye mo hɔ nso so. And then just ɛnora na aso ase hɔ naa nso no anaasɛ aboabo na egya atɔ mo constituency. Ɛna mo hyehyɛ Ghana. Meda wo ase. Ɛm sɛ saa asɛm wei metie asɛm tam na me werɛ aho kakra because megye di sɛ ɛyɛ kurom a police foɔ wɔ CID foɔ wɔ hɔ, wɔn na ɔman no yɛ banbɔ nyinaa ɛhyɛ wɔn nsam. Nti once a wontumi kan na anka wɔ sɛ ɔmo invite no. Nti sɛ waka na sɛ obiara ntumi a invite no na sɛ yɛabɛhyɛ market a, me mɛka sɛ wontumi ne nsa ka ho ɛna market no hyeeɛ. Ah. Yeah. Wobɛka sɛ hwan? Wontumi. Asante Regional Chairman. Yeah. Ɔka ho na egya egya hyehyɛ. Dɛbi sɛ wose wontumi kora ka sɛ sɛ egya hye a yɛn bɛkye NDC Eh, foɔ. ɔse ɛsɛ Na mo adɛn nti na wɔka yɛn no ɛ ɛ CID foɔ ɔmo a invite no. Na anka wɔse CID foɔ bɛ invite no na wɔn kyerɛ because wɔn nim biribi a wɔnka. Nti once a wɔka yɛn wɔn wɔn yɛ din a ɛsan bɛhye yɛn no wɔsɛ wɔn kɔkye no because shops na ɛhye yɛn no nipa four ɛwɔ hɔ wɔn yɛ NDC foɔ. Nipa four. Yes, Eh, wɔn shop. over 30 shops deɛ four yɛ NDC foɔ asɛ. Dabi mi mi kyerɛ sɛ beebi a beebi a shop a ɛbɛn beebi a ɛhye yɛ paa no wɔn yɛ NDC foɔ. Nti sɛ wontumi ka saa deɛ wei deɛ mɛsrɛ abanbɔfoɔ anka wɔn invite wontumi na wɔn yɛn hu wɔn yɛn hu because metumi aka sɛ bia wɔn mu sɛnea wɔka yɛ a ɛba mu no. Mo yɛ brain behind some of these things ana? Oh, yɛ deɛ yɛ a yɛmfa yɛ adwene nkɔ because beebi a ɛhye yɛn sɛ nka so ase ɛnɛ nipa no a wɔn shop ahye no so. Aboabo nyɛ Asawase kwan so. Deɛ beebi a shop no hye yɛn no ɛwɔ nka Asawase constituency. Nka Asawase kwan nti yɛ yɛwura wɔ sɛ amanfoɔ wɔn shop ahye na obi te nkyɛn n'ani agye a ɔka sɛ NDC foɔ. Megye di sɛ ɔdɔ wɔn nni ɔman no mu dɔ because obi a ɔwɔ ɔman no mu dɔ nyinaa wɔn bɛkeka saa concept a asɛm a wɔn ka no. Nti mɛsrɛ policefoɔ wɔn invite wɔn ntumi na wɔntumi nkyerɛ wɔn sɛ na ɛyɛ shop no because amanfoɔ agyapadeɛ ahye. Si a obi koraa anɔpa yi mate sɛ wɔn interview obi guy baako bi ɔno ɔkasa na ɔwɔ su. Wei nyinaa nyɛ adeɛ a ɛwɔ sɛ yɛmfa ndi agorɔ. Nti mɛsrɛ NDC foɔ deɛ yɛnni saa wei mu yɛnni mmerɛ a yɛde bɛkɔ akɔhye obi shop. Yɛ yɛ focus nyinaa ɛyɛ court a yɛkɔ no. Yɛbɔ mpaeɛ sɛ na ɛbɛyɛ a yɛn mpanyinfoɔ yɛbɛdi nkunim. Yɛyɛ botae nyinaa no no. Ɛwɔ court hɔ. Inshallah yɛ botae nyinaa no. Ah, saa na mo ka kyerɛ NDC supporters a wɔn aso ase. Obiara da Sɛ biara. mo bɛdi nkunim. Yeah, oh, yeah, nkunim deɛ ɛndɛ ɛyɛ sɛ yɛbɛdi o. Inshallah yɛde kura wie. Inshallah yɛde yɛdi nkunim kura wie. Ɛno nti na yɛ national secretary ɔka sɛ ɛɛ ɛɛ President Akufo-Addo mɔmɔ no a ɔbu no NDC foɔ nka ho no because wɔhwɛ so. Ah, ɛnna obi bobɔ bi wɔse aboa a yɛde bɔ ɔtakyi no yɛde bɔ baa. Wote aseɛ? Mete aseɛ paa but sɛ case no ɛyɛ different. Yɛ amfa nkɔ court sɛ polling station wei awia yi o, dabi dabi. Based on deɛ maame no kan ɛna ɛde kɔɔ court. Maame no kan ɔsɛ ɔbɛyɛ correction so. Ah, yɛduru court a na wakɔyɛ hɔ. Nti sɛ mo wini anaasɛ obi anwini elections no? Yɛwie court a court bɛkyerɛ. Yɛwie a court bɛkyerɛ ada obi awini anaa yɛbɛkɔ ne second round anaa sei a court no ɛbɛkyerɛ. Is it wrong for me to ask sɛ adɛn na moma mo supporters no wrong or dead hopes? Obiara ni hɔ a wama ne support wrong anaa deɛ bɛn na ɛka a ɛyɛ wrong? Deɛ bɛn na ɛka a ɛyɛ wrong? Wobɛtumi aka? But because figures a mode kɔɔyɛ no, wohu sɛ Takyi Maade a maame no kaa yi, nka mo mo kɔ no, na nka ebia mo nso no, mo de correct figure a mo mo wɔ ɛde yɛ calculations no, you still use the woman's original figure na mo de kɔɔyɛ. Ɛnokorɛ. Sɛ Takyi Maade no yɛ yɛ kuta yɛ pin sheet nyinaa. Yɛka sɛ maame no mbra na nyinaa ntena ase na yɛnkyerɛ no sɛ ɔsɛ ɔma yɛntena. Nti court frɛ no deɛ sɛ deɛ wobɛkɔ akɔtena. Ɛna deɛ ma yɛka sɛ yɛawini election no, yɛkuta yɛ figures. But ɛnam sɛ yɛmpɛ sɛ ɛnyɛ manso na yɛkɔtwe wɔ court ɛna ɛgyina so sɛ deɛ maame no kaeɛ no ɛno na yɛde kɔto wɔn ani. But based on NDC calculation yɛ yɛawini. But deɛ maame no ɛkaeɛ no ɛno na yɛde akɔto mpanyinfoɔ anim sɛ maame no ade no yɛ 12 wɔse sei na wɔkyɛɛ nti monhwɛ ma ɛyɛ nokorɛ. Simple. Okay. Abusua yɛgu so di nkɔmmɔ ɛwɔ Asoase constituency ɛne first vice chairman for the NDC in Asoase constituency ɛna yɛne no ɛdi nkɔmmɔ, Mr. Mustapha Ayariga. Sɛdeɛ ɔmo agye ɔno abɔ mu ntaka tum wɔ hɔ no, ɛsɛ koraa ɔmo sɛ ɔmo san ama no four more term to go. Sɛ ɛyɛ saa na mo bɛyɛ unfair to other NDC faithfuls a ɔmo Asoase because ɔmo ntaka nim deɛ no edu baabi a sɛ ɔsɛ obi nso kɔtoa so anaa. Ah, ɛyɛ nokorɛ deɛ ɔkae no ɛyɛ nokorɛ. Megye di sɛ deɛ wɔn a wɔpɛ sɛ wɔn nkɔntɛse nyinaa afei deɛ wɔn nyinaa apagya wɔn nsa. Wɔn nyinaa se wɔn de wɔn ahoɔden ɛreba na yɛ asupɔto Honourable Muntaka because wohwɛ Honourable Muntaka a, ɔyɛ young, wohwɛ no so ahoɔden wɔ hɔ. Nti yɛbɛdi n'akyi paa. Yɛn nyinaa Zongo, ewiase nyinaa, Zongo a ɛwɔ Ghana nyinaa, yɛn botaeɛ ne sɛ Honourable Muntaka ɔbɛkɔ akɔyɛ Vice President. Nti yɛn nyinaa yɛbɛka yɛn ho abom na yɛ apushi no, ɔkɔyɛ Vice President a, na yɛapɛ na yɛapɛ obi ama ɔno nso abɛgyina hɔ. But this time deɛ, obiara nyɛ aboterɛ nyinaa nka yɛn ho mbom na yɛntumi mpushi Honourable Muntaka. Na baabi a yɛpɛ sɛ yɛnkɔduru no ɛne Vice Chairman, ɔkɔduru hɔ a, Vice President, ɔkɔduru hɔ a, na yɛapɛ obi a ɔno nso wɔbɛba abɛgyina ne nan so. Oh saa, Ah, nti inshallah. nti mo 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 ambition ne sɛ Honourable Muntaka bɛyɛ Vice Presidential candidate? Eh, Vice President, ah, yɛ yɛ yɛn nyinaa yɛ yɛ botae no no. Saa. Yeah. Ɛdɛn ma party bɛn? NDC na? NDC inshallah. Wow. Mm, yɛ botae no no, ɔkɔduru hɔ a na wagyae seat no. Ɛnyɛ saa, yɛbɛ push no saa. But ebi nso sɛ ɔwɔ records bi a ɛnyɛ o, wokae a, Tintinka de ne ade ade, Prof Mills pɛn so. Megye di sɛ time a wɔde no kɔɔ ayi no na ɛɛ shrine na mekɔ bi. Court nyinaa mekɔ bi. Yɛwie a results bɛn na ɛbaeɛ? Nti ɔyɛ okay. Yɛwie a wɔn clear no sɛ ɛnyɛ nokorɛ. Nti once a shrine a clear no sɛ wɔ wɔ ɛnyɛ nokorɛ no, deɛ wɔn kae nyinaa momma yɛnto ngu. Abusua yɛdi nkɔmmɔ ɛwɔ ɛɛ Asoase Honourable Muntaka Mubarak ɛnɛ yi woba Ashanti region a ɛɛ sɛdeɛ NDC foɔ no esi ehili no no ɛɛ wotumi sɛ wɔn ani agye paa mmɔdenbɔ a ɔbɔɔyɛ last Thursday ɛɛ in the search for the next speaker of parliament na otumi edi anim ɔne ne ɛɛ ne leader Honourable Honourable Haruna Iddrisu ma ɛnɛ yi kunimdie etumi ɛba ɛde ɛma N DC. Ɛɛm, Chairman, mo wo hwɛ no mu sɛ Babin betumi aboa mo anaa? Because ɔsɛ ɔsɛ ɔyɛ speaker o, ɔyɛ ɔsɛ ɔyɛ fɛ. Yeah, ɛyɛ nokorɛ. Ɛɛ Babin deɛ obetumi aboa, ɔbɛyɛ fɛ ɛwɔ parliament because wohwɛ a deal bi a te sɛ Agyapa, Agyapa deal no nyinaa sɛ ɛnɛ deɛ megye di sɛ wɔn mfa mba. But deal bi a NPP bɛba nyinaa wɔbɛhwɛ sɛ ɛyɛ deal a ebetumi aboa ɔman no nko ara deɛ wɔbɛfoa so because Deɛ yɛn nyinaa yɛpere nyinaa ɛyɛ ɔman no apuntuo nti na yɛn nyinaa yɛpere. Nti deɛ wɔde bɛba parliament ne sɛ bi a wɔhwɛ ne sɛ ɛbɛboa ɔman no a, megye di sɛ Bagbin ne NDC foɔ nyinaa wɔbɛfoa so. But deɛ wɔbɛba ne sɛ ɛyɛ abusua nkyɛnfa deɛ, ɛno deɛ ɛbɛgu agu. Mo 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 plane sɛ ebi a bill bi reba parliament a ɛwɔ sɛ yɛ pass ɛho bɛhia aban yi paa ma wɔatumi de abu ɔman no a, mobɛma Bagbin ayare anaasɛ watu kwan sɛdeɛ ɛbɛyɛ a Joe Wise ɛbɛba abɛtena mu na voting no NDC bɛtena adi. Ɛna me kyerɛ sɛ deɛ wɔde bɛba nyinaa no sɛ adeɛ pa nko ara deɛ yɛbɛ force but ɛnyɛ ade pa deɛ ɛnde NDC ntumi because sɛ wokɔ di akyire na sɛ bia ɛkɔ pa wokɔ pass out a wobɛde na wokɔ ɛka kyerɛ Ghana foɔ sɛ NPP foɔ moanyɛ adeɛ because sɛ wo so woka ho nti deɛ deɛ wɔde bɛba parliament nyinaa NDC ɛbɛbie yɛn ani ahwɛ ɛyɛ ade pa na sɛ ɛbɛboa Ghana yɛbɛ force. Nti ɛnde sɛ yɛkɔto aba no a obiara nim sɛ NPP foɔ ɛse yɛwɔ ɛɛ ɛɛ 137 137 ɛna wɔn se baako no ɛka wɔn anaa ɛnyɛ nokorɛ ba yɛkɔto aba no sɛ NDC wini yɛ saa na wɔn de adeɛ a ɛnyɛ ɛba a megye sɛ this time no MPs foɔ no obiara ani abie sɛ aba koraa na ɛbɛkɔ akɔto koraa obi wɔ ɔyɛ NPP ni wɔnto because obiara abrɛ ɛne abusua nkyɛn kyɛnfa no obiara abrɛ. Right. Abusua yɛdi nkɔmmɔ wɔ aso ase. Eh, aso ase nkɔmmɔ no yɛ ayɛ dɛ, but then eh, mmerɛ nso ɛrekɔ. Eh, well, fa fa adwenkyerɛ bra on 0202668464 eh, WhatsApp anaa ordinary text message nya mmerɛ nkenkan ɛmfa ma. Wɔsi good evening Sir Mike. Uh, Honorable Muntaka Mubarak deserves more than uh, what they even want to do for him. I think he needs to be given uh, a standing applause by all the people in Ashanti region. O gye tum sa. Sɛ. O sa. Sɛ nka gya o du Ashanti region Ashanti man nyinaa yɛ mo ne se. Ala deɛ wɔde mo sidi ba Nyankopɔn nhyira no. Wɔyɛ adeɛ. Deɛ wɔkae no yɛ nokorɛ saa na ɛwɔ sɛ wɔyɛ nyinaa yɛ. Obiara mfa ne political party nto nkyɛn na obiara mpie na yɛnkɔ support no because deɛ wɔyɛ no wɔyɛ boa Asanteman o wɔma wɔahyɛ Asanteman animuonyam. Okay. Hi, Sir Mike. I'm enjoying your show from New Edubiase. Kindly tell the NDC man to condemn Honorable Muntaka than to praise him. Yes, will you do that? Sɛ wankyerɛ deɛ ɔyɛ a me condemn no, ɛno ara sɛ ɔse ɔse me condemn. Ɛnyɛ deɛ kɔɔ so parliament. Sɛ deɛ bɛ na me condemn. Ɛnyɛ deɛ kɔɔ so parliament. Sɛ wɔn yɛ awini no. Obi ama wa wini a na ɔse wɔn condemn saa na ɛyɛ no. Asawase NDC have proven beyond reasonable doubt that they are indeed a strong force of the NDC. Kudos to all of them. I believe they will maintain the executive. Do you want to Oh, no. Megye di sɛ saa ɔmanfoɔ sɛ yɛ amanfoɔ delegate no start ka sɛ yɛmmɔ yɛ nyinaa kɔ. Mame nkɔ ahoma so mame ne the Ashanti Regional Public Relations Officer for Ghana Fire Service, ɛyɛ DO3, DO1 rather, Desmond Aka. DO, oh, correct, sir. Mɛgye so ne nua bɔma. Wia bɔkɔ deɛ? Ɛnyɛ bɔkɔ saa. Egya bi ɛda Dagomba Line yɛsi a me ne wo kasa, yɛgyina no a yɛhwɛ sɛ yɛbɛ contain. Oh, yɛkasa yɛ a yɛbɛdi deɛ atwa mu ho nkɔmmɔ no, wɔfoforɔ sɛ sɛ si bio. Foforɔ asi sisi a yɛgu so a yɛdi ho dwuma sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɛntrɛ na ɛnhyɛ mmerɛ so. Dagomba Line ɛyɛ fa hia na mokɔɛ no, situation te sɛ wadaroma yɛmfa yɛnhyɛ ase mfi? Egya no tɔ ɛdan baako a na ɛwɔ ha. Ɔn sɛ baako no yɛ baabi a scrap dealers no ɛboaboa wɔn nneɛma ano ɛwɔ ha. Hɔ na sisi a yɛwɔ a yɛ yɛkyɛ spread of fire. Yɛgu so yɛ deploy nsuo ne foam ɛgu so a sisi a me ne ɔkasa, five tenders ɛwɔ ha a egu so a yɛ contain. So far deɛ, yɛ try sɛ yɛbɛ fire no na ɛnhyɛ ɛmbɔ so. Dio, wosusu na ɛdeɛ nti na ama ɛfiri Memenda ahomakye ɛbɛsi ɛnnɛ yi, Ashanti Region nko a yɛnya bɛyɛ three major fire outbreaks? Biribi a deɛ ɛkɔ so yɛn nhyɛ da nyɛ nwanwa saa, ɛfiri sɛ afe biara yɛsi January a, egya a esie no ayɛ na ɛkɔ so ne nyinaa no sɛ ɔpɛ n'aba ewiem ayɛ hye. Ordinarily no, nneɛma aka nsuo kakra wɔ mu a ebetumi egya bi ba a ebetumi asosɔ ano no, saa nneɛma no nyinaa nsuo wɔ mu no atwitwa afiri mu. Yɛ yie bi ankɔ so kakra bi a, ebetumi de egya aba. Deɛ si yɛn no a ɛwɔ KNUST Republic Hall ɛne deɛ si wɔ Aboabo no, madaroma moayɛ nhwehwɛmu a, the cause of the fire no na yɛ dɛn? Nyame nka adom na nhwehwɛ mu na yɛho ne sɛ ɛno ana obi ɛyɛ welding ɛwɔ one of the shops na ɛwɔ upper floor so. Nti ne welding a na ɔyɛ no, afidie a na ɔyi so no na abele boro deɛ ɛwɔ sotoo no ma ebɛtumi asɔply no with ɛnyinam ahoɔden, ɛna ɛma agya no baeɛ a ɛma ɛsoro stores ɛwɔ hɔ a ɛboro 30 ne nyinaa agya no ɛfa yɛ ɛhyɛ mu nneɛma. Na KNUST deɛ no nso ɛ? KNUST deɛ no nso, yɛhwehwɛ mu deɛ yɛde nkan ayɛ no, ɛkyerɛ sɛ fridge bi a ogya sii one of the metal containers a wɔtɔn ɛnam ne ade ɛwɔ mu, ɛna ɛho kɛkyima no nso kɔfa egya no baeɛ. Nti wohwɛ a, egya a ɛkɔ so no nyinaa no ɛyɛ ade a ɛyɛ yɛankasa ahwɛyie bi a yɛnhyɛ da nyɛ nyinam ahoɔden mfidie a yɛde yɛ adwuma no ɛho kyemato a ayɛ a ɛtoto ɛna ɛkɔfa gya no ɛba. Nyɛ sɛ nipa bɔnefoɔ bi ɛhyɛ akyire na so yɛbɛtɔ mframa mu sɛ asukuufoɔ no bi awu, prɔfɛt no bi yɛ firafira ne ade no nso, nokwasɛm biara nim, obiara ni hɔ a asa agya no mu ɛwuyɛ. Biara nso so ahwɛ no nka obiara nso so ɛmpra na deɛ ɛyɛ 10 containers a yɛtɔn cosmetics provision ɛne cold store a fridges ne ade ɛwɔ wɔ mu, ɛno na egya no ɛka no a ɛhyeeɛ. Oh, okay. Wei deɛ, nam sɛ wosan wɔ akono nti no, menhyɛ da haw bebree, but woboa mahwɛfoɔ a, what is the extent of the Dagomba Line egya atom sɛsi a no, sɛde si teɛ, wotwa mfoni abɛka sɛ ɛso? Sɛ wohwɛ ha no a, structures a ɛwɔ ha nyinaa yɛ nnua kakraa bi na ɛyɛ ɛdan a yɛahyɛ dade block work yɛ. Nti sɛdeɛ wɔn ha no nso yɛ so congested no, ɛyɛ nnua ntabodan nketenkete nketenkete bɛyɛ 20 ɛna gya no ato mu sisi a ɛhye. Ahun sɛ sɛ agya no sɛ ɛhye a, ɛyɛ na ano ɛden, ɛtrɛ ntɛm no nso because ɛbobɔbobɔ ho no nti, ɛno na yɛbɔ mmɔden ara sɛ yɛbɛtumi akate na ɛnkɔboro bɛyɛ 50 wooden shops a ɛsɛ sɛ gya no aka no. Mo fire tenders no, mo wɔ enough? Because ebi wɔ ayɛ sɛ wobɛfrɛ koraa no, wobɛduru hɔ na nsuo nim ne ade ade, ɛno no ɛte sɛn? Sɛ yɛwɔ 23 fire stations ɛwɔ Ashanti Region. Ɛsɛ stations no nyinaa biara wɔ fire tender a ɛyɛ adwuma. Yɛne wɔ kasa yi, sɛdeɛ ɛbɛyɛ gya no ɛnkɔ so mmoro so na ɛntra so no nti no, wɔmobilise five fire tenders ɛwɔ Kumasi Metropolis a yɛde di dwuma. Ebi ne sɛ ɛnkyɛ yɛbɛbrɛ gya no ano na ɔhaw bi a ɛwɔ mu biara no atumi asɔ ano. DO1, yɛn ase na yɛnya o over the week yɛhwɛ sɛ yɛbɛtumi anya studio ne yɛnya enough time ahwɛ how we can all help to address this issue of fire outbreaks in Ashanti Region. Right. Good, good, good. Abusua, wei ɛyɛ DO1 Desmond Aka, Ashanti Regional PRO ɛde ɛma Ghana Fire Service, ɛna ne di nkɔmɔ no. KNUST egya ɛtɔ hɔ ɛna no, ɛno no ɛyɛ shops bi ɛwɔ hɔ, bɛɛ nine shops egya tɔ mu a ɛhyeeɛ. Ɛnora egya ɛsan ɛtɔ Aboabo story building ama ɛne yɛso deɛ de adwira gu koraa, about 30 shops ɛna ahyeɛ. Yɛkasa yi ara nso no, fire service regional PRO wɔsan gyina baabi egya asan tɔ a ɛhye a lot of shops ɛwɔ Kumase Dagomba Line, ɛna no ɛkɔdi nkɔmɔ wɔ hɔ no. Nti baabi a wɔ biara no, wire cables ɛne wo no aduane, wotu gya guo, wosɔ matches no ade no, hwɛ ne yie na ɛntumi mmoa. Kyama megya mo akɔ bɛrɛ wotie PR a wɔse egya no a ɛhyehyɛ nyinaa no, ɛnyɛ obiara na ɛyɛ saa, nyɛ amanyɔkuo biara na ɛhyɛ aseɛ. Wa vindicate wa vindicate mu wɔn mo ani agye sɛ ɛsɛ deɛ asɛ yɛn ho sɛ ɛnyɛ NDC foɔ na ɛyɛ. Yɛne ngyeɛ because ɛsi a deɛ wofrɛ no koraa, kasa na ɔka ama mewura wo kakra, because wohwɛ Asawase kwansi nyinaa, baabi a NDC ɛnya aba dodoɔ ɛne Dagomba Line. Dagomba Line, yeah. But sisi a yɛse ɛwɔ ɛhye, nti asɛm a meka kyerɛ sɛ ɛwɔ sɛ yɛnkye Wontumi no, ɛwɔ sɛ yɛnkye, because me mefira koraa mekɔyɛ case. Ɛte akyɛ ma Wontumi. Yeah. Sɛ sɛ. Ah, ɛdɛn nti na baabi a NDC foɔ nkwa na yɛhye, yɛahye Ababu station, yɛasa hye nnora ahye ɛnɛ so NDC foɔ, baabi a NDC foɔ nyinaa ɛhye ɛna ɛhye sɛ wɔse yɛba bɛhye baabi a NDC foɔ ɛna wɔastarte no. Ei. Yeah. Wokɔyɛ case ɛte akyɛ ma Wontumi. Yes. Sɛ ɔno na ɛhyehyɛ NDC foɔ. Adɛn nti na ɔka sɛ baabi a ɛhye no NDC foɔ ba, wɔn nso wɔn bɛhye baabi a NDC foɔ a ɛnora baabi a NDC foɔ ahye, ɛnɛ so NDC foɔ baabi a wɔn ahye. Chairman na asena menya na me adom a woyɛ case no yɛbɛdi nkɔmmɔ. Chairman Mustapha Ayarega ɛna mote ne nka sɛ yɛne no ɛdi nkɔmmɔ. Asoase first vice chairman of the NDC ɛna mote ne nka. Ɔsɛ wɔfiri ha yi ara no ɔkɔ sɛ Central o, sɛ Zongo police station o, sɛ manhyia o, ɔkɔyɛ complain or report against the Ashanti regional chairman of the NPP, Antwi Boasiako aka Chairman Wontumi, sɛ ɔka nsɛm bi ɛna nnɛ yi NDC foɔ baabi a wɔn wɔ wɔdi dwuma ɛpɛ bi kakra kɔma no no egya totɔtotɔ hɔ, nti no wɔn fɛ Chairman Wontumi na wɔn investigate no. Yɛntwa yɛn ho mmra na yɛne adwadifoɔ mmaa di nkɔmmɔ na wɔn nso hopes a wɔn wɔ aban yi a ɔresan atoa so no mu no, yɛnkɔhwɛ mmra. Yɛba a, yɛne abadwafoɔ aka bɛtoa so. Na ɛnnɛ yi yɛayɛ mu wɔ Kejetia New Market, ɛhɔ ɛne ɛne adwadifoɔ no ɛbɛdi nkɔmmɔ na yɛbusa wɔn sɛ ɛde na asi soɔ yi, anigye bɛn na wɔn wɔ mu, na ɛdeɛ nso na wɔhwɛ anim sɛ Nana Dankwa Akufo-Addo bɛtumi ayɛ atumi de ama wɔn. Nti maamefoɔ no bi wɔ ha a, maame nhyɛ aseɛ na yɛne wɔn ni nkɔmmɔ. Maame, yɛ ma wakɔ aba. Yɛwura. Ɔdaroma, wo din ne deɛ wotɔn ne ha? Oh, mede Mama One. Metɔn ntoma ne plastic chairs ɛwɔ Kejetia ha. Nti, ese ɛdeɛ na mohwɛ anim? Oh, sɛ yɛhwɛ anim sɛ Nana hyɛ yɛ bɔ bebree. Na odi kan yɛ deɛ edi kan. Deɛ ɛtɔ so mmienu nso yɛhwɛ anim. Asante Region yɛhia mpuntuo paa. Even yɛ interchange no koraa ada hɔ akyɛ. Ɛna market ha no nso so yɛwɔ problem bebree. Adwadifoɔ maa yɛtaa Nana Akufo Addo akyi. Nti ɔno nso ntaa yɛn akyi. Wɔmmɔ yɛn abɔsoɔ na yɛmfa nyɛ adwuma. Na 2024 nso yɛasan agyina mu ama NPP. Yes. Me nuaba, eh, yɛ ma wakɔ aba. Agye wo so. Eh, anigyeɛ wɔ hɔ. Anigye wɔ hɔ paa. Deɛ nea yɛpɛ no deɛ yɛno ara na yɛwɔ mu yi. Akonnwa no ara na yɛpɛ. Ɛno nso yɛn nsa aka. Nana Addo, yɛtaa n'akyi dendendenden. Meyɛ Manhyia North. Wɔ Manhyia North. Akwasi Kwadu hɔ. Akwasi Kwadu hɔ. Meyɛ deputy women's organizer. Ɛna mmoa ha yi. Nti Nana yɛtaa n'akyi. Ɛma no so wɔmmɔ yɛ bɔ so. Ɛsɛ yɛ sika nyinaa hye. Yɛnyɛ sika nyɛ adwuma. Na na mo sɛ mo sika ahye. Ɛyɛ dɛn na ɛhye yɛ? Yɛ sika ahye. Yɛ sika ahyeɛ no, aban bɔne na ɛdii kan baeɛ no, ɛbɛhye yɛ sika nyinaa. Edwa yi a wɔso wɔasi a wɔde retutu wɔn wi, yɛbɛtena edwa yi mu a, Ɛnneɛ nka yɛnkɔtena bɔɔla so. Yɛntɔ bi. Yɛbusaa sɛ, Nana baeɛ yi ara na dwa yi adane? Nana Otumfoɔ koraa ma nnipa baa bɛbusabusae. Afei de dwa no adane a seesei wɔtɔ adeɛ kakra kakra. Nti Nana wotwe n'anim hwɛ dwamfoɔ maa no yɛbrɛ. MP foɔ no ama yɛn ani annye. Nti yɛkɔ a Nyamboa next 4 years wɔn nso wɔn bɛnya skirt and blouse no bi sɛdeɛ wɔn yɛɛ no wɔ parliament hɔ no ara saa na yɛbɛyɛ ama wɔn. Na deɛ ɛsan akyerɛ deɛ ɛsan akyerɛ no sɛ nananom mo nana mmoa yɛn na Kumasi dwomfoɔ yɛtaa n'akyi obi yare koraa na wasɔre yɛ campaign obi bɛto adeɛ koraa na wɔkyɛn sɛ tuma nana ɛnso na abɛyɛ tuma yɛ wie pɛ na light light bill yɛsɛ bɛgye 1 million ɛno deɛ ku yɛn. Light bill bosome 1 million ni deɛ yɛntumi. Ɛwɔ dwa yi mu. Ɛna meka kyerɛ wɔ yɛ. Ɛ ɛ store biara yɛ 1 million. Ah yɛba yɛba 1 million receipt ɛda hɔ nti wɔn ka kyerɛ wɔn mo na yɛfrɛ ne sɛ bosome deɛ wɔn ntumi hwɛ no so ma ɛmra fam ma yɛ kakra na fie koraa yɛda hɔ nom nwane koraa no yɛntua bosome 500. Okay, nti wo deɛ no ɛdeɛ ne deɛ na woyi so no ha ɛɛ wo tua 1 million bosome. Kanea dwan ni na wɔ hɔ yi kanea kɛkɛ. Eti sɛ ɔmo hwɛ no bɛ hɔ ma ɔmo ma yɛ meter because ɛnie me me nya adeɛ me use biribiara na mo so yɛ 1 million wate bi da eti ɛyɛ asisie na na mmoa yɛn na ɔyɛ deɛ ɔno ne nkorɔfoɔ na ɛwɔ so sesei nti ɔmmoa yɛn nyɛ saa deɛ ɛbɛka sɛ ɛneɛ nana nkorɔfoɔ na eku yɛn na ɛso so yɛm sɛ nana deɛ wɔameku yɛn sɛ ɔte aseɛ. Nso wotɔn adeɛ ɛwɔ ɛɛ Kejetia New Market a ɛkɔ sɛn? Mepa kyɛw metɔn pɛ. Oh, nkakra nkakra. Nkakra nkakra ɛyɛ. Ɛyɛ wotumi ba nko ara deɛ a, ɛbɛduru anwummerɛ deɛ wobɛdie deɛ ɛnyɛ dɛn ɛmmɔ wo. Nti ɛyɛ nkakra nkakra. NPP party yɛ party a makoma da so. Enti deɛ na ɛkɔ so wɔ parliament hɔnom no, na bro kyerɛ sɛ na me werɛ aho. Me werɛ ho papa. Me werɛ hoe na medi awerɛhoɔ maa papa no. Sɛnti ne sɛ papa no ɔbaeɛ waboa ebi aka me. Me mebaeɛ SS no wawie bi. Nti mede anigyeɛ ɛna ɛyɛ dɛn ɛdɔ papa no de taa n'akyi sɛ me nua bi soso ba bɛyɛ dɛn ɛbɛnya bi akɔ. Nti na mebɔ mpaeɛ paa sɛ NPP foɔ biribiara bɛyɛ kama. Speaker of parliament no yɛ Nana dea cause mehu ne saa asɛ nneɛma bɛsesa. Deɛ Nana pɛ sɛ ɔyɛ no ebia na ntumi anyɛ dɛn ankɔ so sɛdeɛ me mepɛ no. Tena na ɛsɛ Kumasefoɔ deɛ wote w'ani na wohwɛ yɛ yie paa kyerɛ sɛ yɛdɔ wo na na sɛ wobɛsuae yɛ no sɛ woannya akonnwa no a wɔn anka yɛbɛwuo ka yɛdɔɔso kyɛn yɛn ne yɛbɛtena aseɛ ɛkyerɛ sɛ nsuo ka no a wɔn ade kyɛɛ wɔn na akwadaa bi wɔ ayi mɛayi so me whatsapp so wɔse nana wɔde nsuo ama mu firi mu dwale firi na mmom wo a bɛdwale nsuo no firi bi akɔ akɔto aba bɔne biara nyame obi ahu a nyame ahu enti nneɛma a wayɛ no ɛdɔɔso nyɛ NDC NPP foɔ nkwa na ayɛ ma wɔn mo NDC foɔ nyinaa ka ho na wayɛ saa nneɛma a ɛma wei nyame wɔ nhyira wate ɔnto nkwa mu ah sika no ɛka sɛ yɛtwɛ ma adwadifoɔ no yɛkɔtwerɛtwerɛ yi wɔn mo pa a wɔn yɛ ekuo papa agenda 2024 no a wɔn yɛ kuo ba paa no obi bebree nyɛ yɛ deɛ wɔn mu a wɔn nyɛ yɛ deɛ no koraa ɛnɔɔso wɔn bebree nyɛ yɛ deɛ nti na wɔn ani abere papapapapapa yɛ so yɛ ne akasa akyerɛ wɔn nyɛ sika nti ɛna yɛdɔ nana yɛde nana no ara na yɛdɔ no na mmom NPP foɔ wɔn hwɛ yie paa wɔn anhwɛ yie na so wɔn de saa nneɛma wei sei saa MP foɔ no ɛde tena parliament hɔ deɛ a ɛneɛ ne wɔn 4 years no wɔn bɛkyerɛ wɔn paa kyerɛ sɛ yɛ deɛ Nana Addo ne ho dɔ ɛne yɛ deɛ nyɛ saa MP foɔ no a yɛgu hɔ a yɛnyɛ hui no MP foɔ no wɔn hwɛ yie paa na ɛsɛ yɛn nyinaa wɔanhwɛ yie a next 4 years na nana bɛkɔ no yɛnto aba. Da so wɔ Kumasi dwom na yɛbɛto aba no na ohunu sɛ yɛwɔ Agenda 2020 a wɔn ɛyɛ adwuma ma Nana Dankwa Akufo-Addo ɛne NPP amanyɔkuo no. Ɛ ɔfa akɔ aba. Ya agya. Bɔkɔ deɛ. Nyame adom. Sese deɛ sɛde na mo hwɛ no na mo nsa aka yi o. Yɛn nsa aka paa yɛda Nyame ase. Yɛho sɛ nana nkurɔfoɔ bi wɔ mu ɛne yɛn nkurɔfoɔ mu wɔn pɛ sɛ wɔn de ne nsa si fam. Na saa adeɛ no deɛ yɛnte aseɛ da. Ɛwɔ sɛ yɛhwɛ na yɛhwehwɛ saa nkurɔfoɔ no na yɛne wɔn die. Ebi sɛ wontumi ɛma party ne mfa wo nkɔ parliament na wonkɔdi ne hwammɔ. Ɛba saa deɛ na ɛha adwene paa. Wɔn Kumasi akwan because Kumasi na council NDC foɔ ayi ɛɛ wɔn mu votes ne nyinaa. Nti yɛhwɛ anim sɛ wɔbɛba abɛyɛ na Kumasi second phase of Kejetia no nso wɔbɛtumi awie ne amove adwadifoɔ no akɔ. Na afei interchanges nso ɔkaeɛ no wɔbɛhwɛ ayɛ ne nyinaa. Menim sɛ Nana deɛ ɔhyɛ bɔ a ɔdi so. Nti menim sɛ yɛdi n'akyi a ɔma yɛn nsa nsi fam da. Yɛhwɛ no mu sɛ ɔmmoa yɛn adwadifoɔ. Ɔkaa sɛ ɔbrɛ yɛ sika no yɛde ayɛ adwuma bi anya bi bi nyaa bi. Eti wɔn a yɛnya bi no nso so yɛsrɛ Nana sɛ ɔmmoa mu bi na ɛnkyɛ pɛ. Ɛsa no bi werɛ aho paa na bi nso redi dɛ. Ɛno nti yɛsrɛ no sɛ wɔn a wɔnyaa bi no, wɔmmɔ mmɔden na wɔmmoa wɔn so bi na wɔn ani nnye na yɛn nyinaa ani nnye na next time yɛreto bio mu a yɛatumi ato de ama no. Yɛde Nana Addo Dankwa Akufo Addo asisi akonnwa no so. Enti wohwɛ sɛdeɛ mete hɔ yi a, mahɛ me victory ntoma yi a, na ayɛ sɛ mewɔ anigyeɛ mu ankasa. Ae, Kumasi a na ayɛ din ne sɛ, ɔhu sɛ Kumasi deɛ NPP ɛna yɛn nyinaa yɛ werɛ hyɛ mu. Na yɛhwɛ sɛ yɛne ara yɛ ho, na yɛtumi anya Judas bi wɔ yɛn ho no, ɛyɛɛ yɛn nwanwa yie, nti na na Kumasi yɛaboto ankasa. Ɛno a me me store koraa mmienu nyinaa mammie biara. Na awerɛhoɔ aka me sɛ saa aboa bi bɛka wo a na firi wo ntoma mu. Sɛ yɛne NPP foɔ no nso yɛwɔ Judas bi ka yɛn ho. Ɛno nti na na ama Kumasi ayɛ dinn. Me deɛ meka akyerɛ Nana Addo nyinaa sɛ Kumasi, Kumasi titiriw, ɔma n'ani nkɔ yɛn ho. Na wohwɛ Kumasi yaba a yɛnyaeɛ a, atwa regions yi nyinaa na ama watumi ayɛ president. Na mokyɛ biribiara na moayi Kumasefoɔ asi nkyɛn. Wohwɛ sɛ yɛn a yɛdi wɔn akyi firi Ɔmampanin Kufuor mmerɛ so. Nanso wo aban no wopɛ a na wopɛ na wogu so di akyire. Sika a Nana Addo wɔn de maa Nkrafoɔ a wɔn de yɛ adwuma nyinaa Kumase yɛn yɛannya bi. Nanso ekuo no yɛwɔ awerɛhyɛmu sɛ ne yɛsrɛ Nyame sɛ Nana Addo bɛsan aba. Na Nyame boa na waba yi deɛ menim sɛ ɔbɛtwa n'ani na wahwɛ Kumasefoɔ. Enti menim sɛ Kumase deɛ seesei deɛ ba a waba wei no wɔreba ama Kumasefoɔ. Ɛnnɛ mehwɛ me fie kwan koraa a, asphalt daban kwan yɛde agu so. Me ara me fie anim a main street yɛasan de asphalt agu so. Enti Nana Addo mesrɛ wo, ewiase obi se ɔmpɛ wo a ɔmpɛ wo. Wotwe wo mu tan ara, nwonani se ɔmpɛ wo a ɔnto aba ma wo. Deɛ me meka akyerɛ wo Nana Sɛɛwa Abonsu, Champions of 2020, yɛ deɛ yɛte hɔ ma wo. Da biara asɛm a meka ne sɛ, yɛn NPP nti ana yɛtee kuo no wɔ NPP din mu. Enti twa w'ani na hwɛ Kumasefoɔ. Baabi a ɛto aba maa wo sɛ meretɔn adeɛ yi, me customer ɔba ɔtɔ ten cedis, wɔba a me receive no ma m'ani nnye bebree. Deɛ ɔba ɔde ten million brɛ me no, mehuu no a na masɔre m'akonnwa so na watena so. Adɛn na yɛne yɛto aba ma wo no, da biara wosian yɛn ho na woyɛ nnoɔma ma nkurɔfoɔ? Twa w'ani na bɛhwɛ. Sɛ Ghana bɛma bɛma to nsa kɛseɛ no, ɛma no kwan sɛ mentra so bio. Na ayɛ saa a ɛnɛ nso so na yɛdi adaeɛ a ɛtɔ ɛdi kan wɔ afe foforɔ yi mu no, ɛɛ sɛ fata sɛ mebɛba ka ɔyɔko piesie anaa mesusu a ɔyɔkɔni ɛka me ho yɛtumi di adaeɛ. Ba ma ba nso so ɛma me kwan yɛ nneɛma mmienu a ɛda mo koma so paa. Deɛ ɛdi kan, ama Otumfoɔ ne Asanteman nyinaa afirihyia pa. Ɛne sɛ afei ɛhyɛ aseɛ no nneɛma bi a ɛhu wɔ television so no anhyɛ da anyɛ yɛn fɛ. Nanso so no yɛsi wɔ mmarahyɛbadwam no ɛba no wie pa ɛma deɛ ɛsɛ sɛ yɛyɛ ma ɔman no ɛkɔ soɔ no atumi aba so ɛba so. Na ɛno akyi nso so no ɔbaa sɛ meba bɛdɔ otumfoɔ Asantehene ne Asanteman nyinaa ase kɛseɛ. Aba a yɛtoo deɛ mo yereɛ maa me ne NPP amanyɔkuo. Meda mo ase papaapa. Wɔagyina m'akyi a nkunimdie no ntumi mma. Na ayɛ saa no nso so no, anɔpa yi mekɔ asɔre. Ɔsɛsɛ berɛ a bishop etu me fo, ɔse deɛ Asantefoɔ ayɛ ama me no, me nso memfa nsua adeɛ. Mesrɛ ama Ghanafoɔ sɛ Ghana bɛma bɛrima to nsa kɛseɛ no ɛma no kwan sɛ mensa so bio na ayɛ saa a ɛnɛ nso so na yɛdi adaeɛ a ɛtɔ ɛdi kan wɔ afe foforɔ yi mu no ɛɛ sɛ fata sɛ mebɛba ka ɔyɔko piesie anaa nsusu a ɔyɔko ɛka ne ho yɛtumi di adaeɛ ba ma ba nso so ɛma me kwan yɛ nneɛma mmienu a ɛda mo koma so paa deɛ ɛdi kan ama otumfoɔ ne asanteman nyinaa afirihyia pa ne sɛ afei Right, yɛnsan ɛmo akwaaba ɛmfa mmra Sinope on Kumawu TV live on Facebook, live on YouTube. Wokɔ hɔ a na wahyɛ na amanfoɔ nso anya bi ahwɛ. Fa kyekyɛ no bra on 020266 8464 ne yɛnya mmerɛ ntumi nkenkan mfa mma wo. Ɛɛ Kumasi adwadifoɔ ɛna wote wɔn nka sɛ wɔn ɛhyɛ with Ghanaians and especially the NPP party and government sɛ ɔnyɛ adwuma no na ɔnyɛ no yie anyɛ sɛ next 4 years to come ɛbɛyɛ den ɛde ama ɔman no koraa yɛwɔ mu yi yɛto aba wie pɛ na san yɛ politics yɛnya one year koraa ɛbɛyɛ politics free very serious yɛbɛnya mmerɛ no yɛdi nkɔmmɔ wonim sɛ ɛnɛ yi the EC ɛne NPP Nana Akufo Addo nyinaa no ɛde ɛkɔ Supreme Court ɛsɛ ɛbɛyɛ a nsɛm no yɛmmɔ ntumi mfa nto ngu na John Mahama nsan ntena akyiri as a former vice a former president of the republic. Ɔfata atena ase. Ɔfa kwan ba. Megye so. Bɔkɔɔ deɛ. Ɛbɛda ayɛ bɔkɔɔ. Ɛnyɛ bɔkɔɔ saa. Nanso yɛbɛyɛ no dɛ Nyankopɔn adom yɛ a mogya da yɛ mu afurisane deɛ, yɛbɛfa no saa. Menim sɛ wonim fie nkɔmmɔ na anim abɔnten nkɔmmɔ. Ah, menim paa. Okay. Sɛ bɔkɔɔ deɛ. Ah, na na munya speaker baako a na moto party. NDC fo ɛsɛ munya president ne deɛ ahɛ anka mi sɛ kɛbɛ yi paa o. Mamefa kwanya yi na menkyea wo ne ahwɛfoɔ nyinaa ne wo producers ɛna Malam. Menim sɛ Malam ɔhwɛ me ɛwɔ wasa. Wasa hɔ no. Ne ho yɛ deɛ. Ne ho yɛ paa. Ɛsɛ ɔyɛ nkɔkorafoɔ hene wɔ hɔ. Wɔyɛ ah dabi Malam ɔnyɛ akɔkora wɔwɔ nkɔkora mmienu na emu ɔyɛ number one ɔyɛ mmerante hene. Oh okay. Number one ɔyɛ dwatoa hene. Oh okay. Ɛna afei nso ɔyɛ nkramosomfoɔ na ɛwɔ hɔ no zongofoɔ ne nyinaa nso ɛpanyini. Ne position yɛ mmiɛnsa. Ɛɛ mo ka ne. De bi ɛbɛkɔ biara ɛbɛakɔ sa na ɔwɔ sa. Meda ase. Na hɔ deɛ mo hia hɔ ba paa na moahunu nneɛma a ɛrekɔ so, kookoo nsɛm, yakwan nsɛm, nsuo nsɛm ne ade no, na moahunu. Nti mekyea mo a na makyea Ashanti Regional Executives nkanka Nana Kwasi, in fact metu kyɛ ma Nana Kwasi. Concern ne saa parliament saa eh, yɛka ne sɛ Speaker of Parliament yi, anammɔn bi a Nana Kwasi tuiɛ no a ɛnyɛ sɛ obi se me me see no a meyɛ adanseni to that effect no. Oh, eh, munya munya ka. Ɔno na sɛ regional chairman deɛ, Mese, yɛ kɔ speaker. Ɛyi bɛ na anammɔn a Nana Kwasi tuiɛ ɛmaa saa nkunimdie wei tumi baeɛ no, nokorɛ ni. Wahu sɛ maba ha sɛ yɛapresi yɛ executive da, apart from sɛ makyea nipa no, na mekɔ mbaa bi, meboa, ka kyerɛ me sɛ meboa. Me menim saa adeɛ no yɛ, sɛ yɛ radio, sɛ yɛ TV. But anammɔn a Ɛbenada no anwummerɛ no, adeɛ bɛkye wo kuada no, Nana Kwasi tuiɛ a saa nkunimdie wei aba no, in fact, metu kyɛ de ma no. Na ne nyinaa nso wie a, na yɛn wura Muntaka Mubalak, sɛdeɛ chairman no kaeɛ no, mɛsrɛ sɛ Saturday, sɛ anɔpa six koraa na sɛ Muntaka bɛba anwummerɛ six koraa a, anɔpa six no, yɛn nyinaa, NDC ni biara, Asanteman adehyeɛ ne ani ntini, Ga, obi a Ghana da n'akoma so biara, ɔmmra airport. Na de koraa de, na yɛpɛ sɛ nka Muntaka fa fam. na anka yɛkɔhyia no kɔnɔngo na yɛagye ne kaa no asi hɔ na anka yɛasoa no yɛ kɔn ho saa de no aba Asanteman mu abɛwura Kumase na anka wahunu sɛ Onya nnipa sɛn na wɔ akokoɔduro a wɔtumi sɔre gyina defend the constitution of Ghana. Mogya a yɛn nananom de gyeeɛ to ɔman no too hɔ, ɛduru me me ne wo nso so sɛ yɛbɛyɛ bi atoa soɔ. Ɛno na Muntaka Mubalak atumi ayɛ atoa so ama nnɛ Ghana, ewiase nyinaa ɛhwɛ yɛ democracy no abɔ yɛn aba so sɛ first time in Ghana history a yɛanya president executive arm na yɛanya parliamentary exec ɛyi legislating arm a ɛyɛ different political party. Yɛ democracy no ɛrenyini. Hwɛ fragada mu ne kokoasa ne criminality a Akufo Addo ne ne nkurɔfoɔ faa so ara sɛ anka wɔn bɛfa back door ayi parli ɛm yɛka sɛ speaker ɛde ama yɛn. Sɛ nyɛ Muntaka nom na nya akokoduro sɔreeɛ a, anka Nana Akufo Addo asan ayɛ yɛ 419 apɛ kwan bɔne biara so ayi speaker de ama yɛn. Nanso Nyame adaworoba, NDC foɔ mpanimfoɔ a ɛwɔ parliament, yɛnka sɛ Haruna nom nyinaa anyɛ bi, ba Haruna no ara mpo bɔɔ mu ntakraba so sɛ obiara nim sɛ me deɛ meka saa yɛ bɔkɔɔ na mehyɛ aseɛ na meyɛ adwuma na mmom ɛduru baabi a neɛ den ne wɔ no Muntaka na ɛsɔreeɛ a John Gyinapa no ayi mu nyinaa taa n'akyi ma yɛ achieve aim a ɛnnɛ yɛ achieve yi. Ɛnyɛ ɔnwanwa sɛ president a yɛrekɔto aba ayi speaker of parliament sɛbi sɛbi o sɛbi Nana Akufo Addo fa no parliamentarians sɛ sɛbi wɔn yɛ nkwaseafoɔ wɔn nnim nyansa. Ɛno nti deɛ yɛka akyerɛ wɔn sɛ yɛ deɛ NPP foɔ deɛ yɛpɛ nipa asem asi no not a single member ɛwɔ NPP mu a no deɛ ɛwɔ sɛ ɔsesa n'adwene because sɛ woka nyame so nokorɛ paa na wokɔfa Mike Okoye to hɔ na wokɔfa eba abanba to hɔ paa na sɛ yɛnto baa ma Mike Okoye a na yɛ manbɔfoɔ Sɛ sɛ nti. Na woyɛ manbɔfoɔ papa no meyɛ sure sɛ video no yɛn nyinaa wowɔ bi ɛberɛ a wɔresi afiri ne kaa mu koraa mpo atu nammɔn three steps koraa no na ɛɛden ma papa wei na aborɔ ne atirimuɔden ne bɛyie nti mo sɛ yɛnyɛ no yɔɔyɔ hwɛ NPP wɔn wɔ de bia wɔn ka sɛ we have the men we have the men no papa Owusu Ankoma sɛ woni no Joe Ghartey sɛ woni no nipa no wɔka ho a ɛno deɛ wɔn ɛno koraa mpo na yɛ flop ɛno mpo deɛ mmienu sɛ NPP wɔn deɛ wɔn de bɛdɛɛdɛɛ no saa Fred Bire wɔn koraa deɛ mete ne din deɛ na ɛtan koraa Wo pa pa ayi chairman a wa fail wo manfoɔ sei 162 69 69 MPs na wate afiri hɔ ama ɛnɛ o struggle to hold on 137 mm. you are struggling na wasan akɔ sɛ yɛnkɔto ayi speakership ma wo nti ɛno koraa deɛ na menim sɛ but papa wo so ankoma Joe Gete ɛne Joe Wise yi Joe Wise nansa yi ano wagu ne ho anim ase o Anyɛ saa nka ɔno nso yɛ fine gentleman a onka obetumi adi speaker. Nti me deputy no koraa de maa ɔno no ɛyɛ me tan. Ɔndeserve. Because yes, Joe West ndeserve. Because otumi ka sɛ nnipa nwɔtwe awu yɛ election mu. Na deɛ nti a president ntumi recognise wɔn na wɔntumi mma abusuafoɔ yɛ akɔ ne sɛ ɛyɛ election related issue. Ɛno nti wɔn kɔ wia ballot ɛna yɛabɔ wɔn toto wɔn yɛ criminal. Ɛna ahenkura na nenam hɔ no a wɔrebɔ se no. Carlos Ahenkura, Hwɛ Nyankopɔn wɔnyɛ mfomsoɔ o, na yɛ a na yɛ me ya nanso wobɛyɛ ne dɛn sɛteɛ biara no Nyame yɛ nadeɛ de nam nipa so nti because NPP foɔ no a yɛka sɛ ɛna baako kɔto ma NDC bato ɛnyɛ nokorɛ Nyankopɔn anom asɛm bi a wɔkaeɛ ɛna aba mu wɔse sɛ moamma nnipa anyi me ayɛ a me mɛma aboɔ aboɔ asɔre ayi mayɛ. Nti saa boɔ no sɛ NPP foɔ nyinaa mpo kaa sɛ even sɛ including NDC foɔ no bi ɛkaa sɛ ɔmo nto mma Aban Baben koraa na nka Nyame nim kwan a ɔbɛfa so a yɛbɛyi Aban Baben de no aba. Ɔpanin, ɛnyɛ ɔnwanwa sɛ floor of the parliament na yɛ papa Mike Oquaye atumi anya akokoɔduro agu Lawyer Andrews Asiamah anim ase sɛ wohwɛɛ bi ɛwɔ live From the parliament. O sɛ sɛ me no ka sɛ parliamentary procedure no wɔn fa ne live wɔ Facebook nti wɔn a wɔwɔ time no etumi follow a na wɔn a ɛyɛ wɔn egu seventh parliament no so ɔte wɔn PRO ne se first time wɔn tumi nya nipa two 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 thousand say 200,000 I stand to be collected na wɔn nya bi da amafo wɔn hwɛ wɔn program no live na wotumi ka kyerɛ papa yi a ɛbra ɛnyɛ mmerɛ o ɛpam no firi parliament hɔ egu n'anim ase. Na wo wie a woka sɛ the same Fomena MP yi a wopamoo no yi, wɔn deɛ wɔmmɛto aba ma na san bra. Wokae sɛ wɔweneeɛ no, n'acceptance speech no ɔkaeɛ. Ɔka kyerɛɛ MP, eh, MP no sɛ, ɛyi mban no sɛ, ɔnhwɛ n'anim wɔ parliament. Mebatɔ wokae, ayi a mopamoo no no. Wokae? Menim sɛ wohwɛ video no bi a. Wɔn pamoo no no, wɔka kyerɛɛ Mike Oquaye sɛ wɔnhwɛ n'anim na ɔbɛba parliament. Sɛ papa no yɛ obi a ɔyɛ nnipa bi te sɛ Muntaka a wɔn ani so ɔhye no ɔde mmara onim mmara no nti ɔmpɛ sɛ ɔde mmara no ɛbɛsisi no nti ɔbɛ defend ne right a nka da no chaos bɛsi because ɛnyɛ mmara nti ɔno nso papa no bɛtumi ayɛ sɛ ɔkreti scene ama amanfoɔ ahunu sɛ deɛ yɛde di no no because sɛ Muntaka mo ankreti saa scene wei a nka na me no bɛtena ha nka o nka deɛ wɔn yɛɛyɛ no yɛ wrong ɛso nka obi nka. Imagine sɛ, ma me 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 nka wei si. Imagine sɛ mhm. anka Carlos Ahenkora mhm. ɛyɛ NDC ni, ɛna ɔkɔ yɛ deɛ ɔyɛ yɛ yi. Anka nea wɔnim ha wonim how many press conferences ɛne press release nka aba. Peace Council, Christian Council, mm. Catholic Bishop, Bishop Conference, uh, Chief National House of Chiefs, Ghana Bar Association. NDC is not a party to recognize. John Mahama to, should come out and condemn NDC. Right? Uh, when NDC MP should be arrested. I can ne saa press conference headlines wei nyinaa na ɛnam. Mia mi sɔfo sɔfo a yɛn nso sam so wonim saa papa no. Mm-hmm. Methodist bishop bi na wɔwɔ sisi a waba ma ma sɔre Calvary ne wɔwɔ ɛyi ɔbo ase no. A wɔsi yɛ politics bia yɛn nyaa ma no no. Ɛnɛ nko aba abɔnten abɛkasa. Bishop a yɛn nso mibusa wo ɛnɛ wote wɔ woyɛ dɛn dadaada akyɛ dodo. Saa nsɛm a Ahenkora ne NPP foɔ yɛ yei, Bishop Ayensu akyɛ, ɔsɛ saa mmerɛ yi yɛ expect deɛ wobaba abɛka. Ghana mpanimfoɔ a wɔfrɛ wɔn sɛ wɔn yɛ Kristofoɔ, wɔn yɛ ahemfo, wɔn yɛ Ghana Bar Association no, wɔn nyɛ nyaatwom, wɔn nyɛ ɔtanhunu na wɔn de taa NDC no. Saa hypocrite and the hatred against NDC and John Mahama no, ɛberɛ aso sɛ wɔn put end to it. Because baabi a wɔn man no aduro no, yɛhia ɔdɔ ne nkabɔmu. Akufo Addo preachi peace na wakɔ yɛ violent. Akufo Addo ka sɛ yɛnka mmom na wakɔ akyire deɛ na ɔhyɛ hɔ na ɔtete mu. Chief, woyɛ sɛnkyerɛni, ɛnyɛ wo nwanwa sɛ aban a wo wote akonnwa so as at now deɛ wo na woyɛ elected president because yɛasoɛ wo in meboa a wonim sɛ yɛbɛsoɛ wo in na wowɔ 137 meboa na wo opponent wɔ 137 na wo wonim independence ni no fine yɛ waka so ɔbɛtaa w'akyi. Woantumi ne opposite side no antumi anhyia anka sɛ me nuanom, seesei a yɛwɔ hung parliament nti deɛ yɛyɛ no dɛn speakership ɛne wɔn antumi ankasa anconvince wɔn a ɛma even opposition ni no mmom atumi abɔ awura wɔ wɔ camp atumi aconvince nipa ama watumi anya one or two vote abɛka ne deɛ ho and you call yourself president. Akufo-Addo call himself president. Ɛnyɛ nwanwa sɛ Asiedu Nketia sɛ ɔno Akufo-Addo nan so nim na NPP foɔ no anim sɛ wɔn yɛ temporary president na Akufo-Addo pursue no. Because ɛnɛ wɔn admit wɔn ne electoral commission nyinaa admit sɛ saa pro pronouncement a wɔyɛ no on the 9th no ɛyɛ full of error. Constitution no nso yɛnfa error president na ɛbɛtena ɛbɛdi akonnwa. Akufo Addo lawyers agye atum sɛ results no a yɛ pronounce yɛ no ɛyɛ full of errors. Mistake bebree wom. Electoral commission nso agye atum. Ɛkyerɛ sɛ deɛ NDC ka no ɛyɛ nokorɛ. Nti sɛ afata me tena ha ka asɛm bi ɛwɔ Supreme Court so we will be mindful of the way. Nso ɔmo nya ntena asɛm no so. Nti ɛndeɛ. Me tena ha ka asɛm bi so 16 na me ba abɔnten bɛka so ɛno a me check yɛ no na ɛyɛ 14 a um, this one. Sɛdeɛ nnora wokaeɛ no yɛ mfomsoɔ. Yes. Eti we are challenging deɛ nnora wokaeɛ no. Ba ɔno nso sɛ ɛnyɛ nnora deɛ na oyi so bi. Mekyerɛ sɛ woyɛ sɛntwerɛni a sɛbi woyɛ learned. Woyi wontumi mɛtena hɔ mɛyɛ sɛntwerɛni kɛkɛ. Sɛbi wotumi kae te aseɛ. Wonyɛ lawyer ni koraa wonim sɛ deɛ wobɛyɛ collection a wobɛyɛ n'akyire no. Constitution no LI no a wɔn ade kɔɔyɛ no kyerɛ sɛ sɛ yɛ declare a Figure no a yɛdi kan wɔ sɛ wo aban no anaasɛ NPP, NDC, Electoral Commission, wɔn a wɔyɛ prayers wɔ ayinom nyinaa, mo nyinaa mo tena ase te aseɛ ansa na yɛde krɛ. Ɛno yɛ number one. Sɛ mfomsoɔ bi ba na wobɛsesa mfomsoɔ no a, ɛwɔ sɛ saa nkurɔfoɔ no a wɔn nyinaa yɛ prayers ɛwɔ agorɔ no mu no, wode wɔn tena ase. Mepakyɛw, yɛrebɔ bɔɔl kɔtɔkɔ ne ɛɛ mewehye kɔtɔkɔ value wɔ mesrɛ wɔn nhyɛ ma yɛn na match wei ɛhia yɛn. Kɔtɔkɔ ne Hearts rebɔ bɔɔl ɛna yɛn nyinaa yɛagye atum sɛ yɛbɛ use ebi a VRA no sɛ saa na wɔfrɛ no ɛna yɛn nyinaa yɛagye atum ɛna afei yɛkɔɔ yɛn hunu sɛ afidie no afeeli yɛn nti yɛntumi nyusu ɛdeɛ bɛn na yɛbɛyɛ yɛbɛfrɛ Kɔtɔkɔ ne Hearts mpanimfoɔ nyinaa aka sɛ ɛnora no yɛkaa sɛ yɛ use ABCD nanso ɛnɛ bi a biribi nti yɛanyusu no ɛno no yɛ number one racing na yɛde ne bɛdi program no. Kotoko nim sɛ yɛde Rafi Ɔfata na ɛbɛdie. Ɛkɔ wie ase no Rafi Ɔfata antumi amma nti ɛdeɛ Abdullah Mohammed na ɛbɛdie. Ɛwɔ sɛ yɛka kyerɛ Kotoko ne ne mpanimfoɔ nyinaa sɛ Rafi no a yɛde no rebɛdi no ɛwɔ sɛ tam no aso deɛ nso yɛde wei na ɛrebɛdie. Adɛn nti na yɛbɛsɔre akɔgyina park no so ara ne yɛbɛhwɛ na Rafi foforɔ na ɛgyina mu? Abusua yɛgu so di nkɔmmɔ yɛne Ɔfata hyɛ ne nso sɛ ɛɛm Suame ɛɛm constituency ɛhɔ ɛna na ɛwɔ sɛ ɔmo constituency chairman Chairman Bright Osei ɛɛ Agyeman ɛbɛka yɛn ho. Chairman in fact ɛɛ ɔkɔ ɛnɛ ɛna Honourable Asɛnso Boakye ɛɛ ne maame one week no yɛredie mpanimfoɔ a wɔtwitwi deɛ ɔmo wɔ kurom a ɛnyɛ agorɔ. Yɛhwɛ anim sɛ bi abɛka yɛn nsa pɛ wɔ studio na Chairman akɔ ayie no waba ɛɛ ɔbɛwura ha ɛna Honourable Kyei Mensah Bonsu ɛɛ leader ɛsan ɛfrɛ no sɛ in fact ɛwɔ sɛ ɔkɔyɛ adwuma bi ma no immediately nti wasrɛ kwan. Ɛno nti na ebia wohu sɛ NPP rep wɔ fie ha a yɛne no redi nkɔmmɔ no nti Chairman Bright Osei Agyeman a ɔno na ɔyɛ Suame NPP Chairman ɔno na ɔwɔ sɛ nka ɔne ɔfata tena ha na yɛtumi di nkɔmmɔ no. Masɔre ba no no. Wasɔre ba no. Oh, masɔre Oh, he papa. was Ne here. nua no, wɔyɛ asɔre panyin Oh, paa. Ɔyɛ okay. fine gentleman. Yeah. Fine gentleman. In fact, n'ani anyɛ ho koraa sɛ yɛkaa sɛ ɔfata wɔ ha na. Meka wo nan. Ɔyɛ fine gentleman. Leader so wɔn nsan And mmra baabi. ɛbaa yɛ anka, me koraa anka me gya bɛdum. Ɔyɛ fine gentleman. Ɔyɛ asɔre Okay. panyin. Ma ma menkɔ ahoma no so mmra. Ma mesan mmra hɔ. Ma me ne the member of parliament for um, Manhyia North constituency. Nimfo dze ne momfa nto so ma me. Honourable Akwasi Konadu. Honourable Akwasi Konadu is the MP for Manhyia North constituency. Nkodi nkɔmmɔ. Honourable, wote yɛn nka a? Yɛn mo adwo. Mete sɛ obi me nua panyin, mekyia wo ne w'ahwɛfoɔ ne atiefoɔ. Na ahwɛfoɔ ne atiefoɔ nso gye wo so, yɛn nso yɛgye wo so paa. Congratulations. Eh, thank you very much. Good, good, good. Ɛ sɛ sɛ yɛkasa yi, honourable wɔ constituency anaasɛ honourable da so wɔ Nkran? Eh, sisi a mekasa yi deɛ mewɔ Nkran, nti ma memfa akwanya yi so na menkyia Manhyia North mpasua sofoɔ nyinaa. Eh, na me san mo ɔmo afehyia pa. Eh, nokura me ne ɔmo di afehyia pa ansa na mekɔ. But eh, saa ba sɛnya se yɛyɛ yɛayɛ afe foforɔ. Nti me san mo ɔmo nyinaa afehyia pa. Mewɔ nka menya me duru Kumasi. Mm, right. Eh, deɛ na ano ɛkɔɔ soɔ na nka nsa first time a wokɔ parliament deɛ nka mo kuro yi dinn because wadi kan hwehwɛhwɛ biara na yɛ wakɔnɔ ɛna ɛma wo nso wonya awerɛhyɛmu sɛ wopɛ sɛ wobɛyɛ member of parliament a amanfoɔ gye wo tum ɔmo de wo kɔɔyɛ. Na mo kɔ a yɛkɔ soa mu in na mente me ho ase here and there mo fa ballot boxes ne bi mo fa ballot papers dwane ne ade ade eh wo kɔɔ yɛ a wohunu saa adeɛ no eh were you surprised anaasɛ wohu sɛ ɛyɛ normal ɛwɔ sɛ esi na asi. Oh eh nokorɛ Nyame anim ni ɛkwan bi so I was very much surprised and uh, eh, na me feel sɛ ɛyɛ adeɛ bi a ɛnni kwan sɛ wɔsisi koraa wɔ fie hɔ. Na be that as it may, eh, deɛ asie no no. Na the sad part ne sɛ, eh, yɛn nyinaa no, bi a na yɛrekɔ no, ne yɛnyɛ ɔmo nteteɛ sɛ nneɛma bi saa bɛtumi asi, but to that level, eh, sɛ yɛbɛpia ballot box ato atwe, yɛbɛbutu poll booth mu ne adeɛ, that will culminate in sɛ nea ebi sɛ yɛhyɛ ballot papers de kɔ no, I think sɛ na ɛnyɛ adeɛ a na yɛ expect. Ba me nana ka asɛm, wɔse biribi ankɔta ɔkɔmfɔ no. Ɛnɛ a me ne wo kasa yi, obiara adeɛ a waka yɛ ballot paper. But at least what ɛdeɛn na ɛstartee nti a ne yɛkɔfaa ballot papers? Ɛno ne adeɛ a me feel sɛ wɔsɛ nka nnipa no nyinaa because nka anstartee amfiri hɔ a, nka ɛbere nkɔdwie baabi a ɛwieɛ no. Baba sɛ Ɛno ne adeɛ a ɛyɛ but however. Honourable woyɛ akanni, mpanimfoɔ koraa ka si so pi sɛ obi fom kum a, nka yɛmfom nnwa o. Ɛɛ, me, megye tom saa, meyɛ akanni, menim saa. Na ɛnkɔsi mfeɛ dodoɔ sɛn na ɛbɛyɛ ama obi akum akum saa? Ayɛ sɛ wowɔ, wowɔ wo dwan bi wɔ hɔ na wode no amantan ho, na sɛ bi wama ne nwura no wɔweɛ no ɔbɛyɛ kɛseɛ. Enti obi afom akum dwan no nti wobɛma dwan no ase anaa? Ɛwɔ sɛ wogya no ade hyɛ fridge mu. Nanso woanya bi a ade bɛdɛ, wobɛboa no so. Nyɛ saa na aka sɛ yɛafom akum da biara nti, womfom nnya, yɛafom akum womfom nnya a, Anyɛ biara sɛ da koro so fam ho fura ato no bɛɛma. Ɛnneɛma bi wɔ hɔ a ɛkɔ so a ankɔ yie. Ɛno ne adeɛ a wɔsiesie ne pini yɛyɛ dɛn yɛka. Ebi ne deɛ, ma menka asɛm baako. Ɛda pɔtee a ɛyɛɛ yaw ada no ahomakye a yɛn nyinaa kɔpuee fie hɔ no, yɛkɔeɛ sɛ na yɛn nuanom NDCfoɔ akɔtena ma ɛɛ speaker nsa nifa so. Na sɛbisɛbi anyiniam bi ɛhɔ na majority foɔ tena. Ma me emu sɛ wɔn nso wɔyɛ majority a ɛwɔ sɛ wɔnya saa akonnwa no kɔtena hɔ anaa? Saa nneɛma wei nyinaa kɔ a ɔsoro sɛ obiara nka ho asɛm. Sɛ yɛn ani ntom koraa sɛ nka ɛyɛ 137, 137 independent candidates no. Saa berɛ na mokɔ parliament no na obiara no nya nyaa member of parliament o nti ne yɛ ne yɛnhu. Majority ne minority fi saa afei a na yɛkɔ soa mu in ansa na yɛhunu deɛ ɔwɔ dɔm dodoɔ na watena bonkum anaa watena nifa. Eh, me, me nua, woka no sɛ kwan bi so no w'ano tene, nanso nyɛ no saa na ɛkɔ kɔpem. Anyɛ biara no, yɛrekɔ fie hɔ no, obiara nim ne number a ɔde kɔɔ, 137, 137. Ɛna yɛn nua a ɔwɔ Fɔmena, independent candidate no sɛ, me deɛ, me ne NPP foɔ ɛna bɛgyina bom bɛsian abom ayɛ yɛn dwumadie nyinaa abom, nti yɛayɛ 138. So straight away, wowɔ abɔnten wonim sɛ NPP foɔ abɛyɛ 138 by that. Wɔn a wɔwɔ NDC foɔ nso nim sɛ yei abɛyɛ 138 by that. But then na Boafoɔ yɛ bi a na ɛwɔ wɔn tirim sɛ wɔmpɛ sɛ wɔyɛ kikekike na ɛde nsunsuansoɔ bi ebia ɛbɛ dwumadie foforɔ bi a na ɛwɔ yɛn anim nti no ɛna ma wɔde saa dwumadie no nyinaa baeɛ. But ne nyinaa nka mfua. Sɛ ankɔ ankɔwie sɛ hwammɔdie kakra bi so amma yɛ so yɛafa a, anka ɛnnɛ wɔn dede hunu no a wɔyɛeɛ no nyinaa no nka ankɔsi ada. Hwammɔdie kakra a ɛbaeɛ ne sɛ anka yɛn nyinaa yɛnim sɛ yɛn nnipa bɛ 138 no, sɛ yɛn krataa no yɛde kɔguu mu a yɛde reto ayi speaker no, yɛnyaa 138 no a, anka ɛnnɛ nka yɛreka asɛm foforɔ. Sɛ ɛmma deɛ ɛbɛsi yɛn akyi no ɛyɛ hooyɛ na amfa mfasodeɛ biara amma no nka yɛnka ho asɛm. But ayɛ adesuadeɛ ama yɛn nyinaa sɛ ɛhia sɛ ɛwɔ sɛ yɛn nyinaa no yɛma party no gyinaeɛ pa no a ɛyɛ a na yɛsie no ɛso sene obiara wo personal interest bi anaasɛ vendetta bi a wowɔ. Ɛno na ɛde abɛwie nsunsuansoɔ yi a ama nnɛ ayɛ hooyɛ mo ne adeɛ but biribiara nni hɔ a aka akyire anaasɛ asɛe. Deɛ ɛwɔ yɛn anim no dɔɔso a yɛaboa yɛn ho a yɛde reba abɛhyia. Um, na mo response a mode kɔɔ Supreme Court yi, eh, sɛ the court to dismiss NDC claims ɛne wɔn application na Nana Addo ntoa so. But NDC nso seems to have an issue paa o, sɛ eh, asɛm a ɛbɛyɛ n'ano asɛm, deɛ ɛno ara na wɔn kura mu. Eh, me nua, NDC foɔ no akora me ahunu sɛ yɛn response na yɛde kɔeɛ no, ɛyɛ adeɛ a ɛda no yɛbɛduru hɔ na Nyame yɛ adom a, ɛwɔ sɛ Ampa Supreme Court abadwafoɔ no gyina so na wɔto wɔn asɛm yi. Wɔn asɛm a wɔde kɔɔ kɔɔto nyinaa, oh, ɛyɛ a na Ghana man, mɛsrɛ obi biara, Asanteman, yɛ a na yɛn asɛm no nyinaa ba, yɛbooboo ho a, yɛmmɔ mmɔnten hwɛ akyi na yɛnsan mmra yɛn anim na yɛnhunu asɛm a wɔkaa no ne akaa ne dɛn. Ɛdi kan, mmerɛ a wɔkɔ yɛyɛ yɛ declare result no wieɛ pɛ no, wɔstartee yɛ, oh, na Ashanti region vote no, yɛde 300,000 aka ho mo ne adeɛ. But the nea me ne wo kasa yi wie kɔɔ court no wɔn se 500 and 5662 votes na ho akɔ akyɛw. But however, sɛ ɔbɛhwɛ wɔn ankasa petition a ɔde kɔɔ supreme court no a, buroni fɛ biribi errors. Na kyerɛ sɛ errors nko ara na ɔde kɔɔ court a ama ɛɛm yawa de etwaa mu yi. Ɔsan de another application to go and amend that petition. Sɛ ɔsan foforɔ kɔɔ sɛ ɔde kɔ akɔsesa Errors errors na ɛwɔ error errors na wɔyɛɛ wɔ wɔn ankasa petition no mu. However, but wɔn asɛm bɔtene ne mfitire nyinaa so a wɔn nso de kɔɔ court ne sɛ Electoral Commission mmerɛ a ɔredeclare results no on the ninth no anwummerɛ no, wɔn ano kɔ paeɛ ma wɔkɔ use total valid vote as a total eh, total cast vote no as total valid vote. Enti ɛno nti no, ama EC no nyinaa ɛso a wɔde declare His Excellency Nana Addo Dankwa Akufo-Addo winner no, ɛyɛ flawed. Ɛno nti na yɛnnyina so na yɛmfa nkɔ rerun. Na anyenyem biara, wɔn petition a odii kan de kɔe na buroni bɛka sɛ ɛyɛ error written no, ɛnɛ ɔde ɔno ɛde another petition bi akɔ to amend saa deɛ no, wɔn nyina so, wɔn pɛ sɛ wɔn kyerɛ sɛ asesa no anaa? Enti yɛnka mfra sɛ mpo Electoral Commission on the land no asɛm na ɔkaeɛ a ɔyi firi total vote cast no kɔyɛ valid vote no sɛ na ɛyɛ error. So saa no ɛma yɛn nyinaa yɛ aware mathematically ne biribiara hunu sɛ ɛnni nsunsuanso bɔne biara na twaka biara wɔ mathematical calculation no a ɔyɛɛ no so. Sɛ nti a ɛbɛhia sɛ ɔwɔ so ɔsesa the declaration a ɔyɛeɛ no. Wei ne boapayɛ no a ɔwɔ wɔn ti no. Deɛ ɛwɔ mu nyinaa ne sɛ ɔrepɛ biribi aka ara de ama wɔn atiefoɔ no akɔ so ara no anya awerɛhyɛmu ne gyidie bi wɔ mu na dede yɛ bi akɔ so ama no. Ebi a ɔno ɛɛ bi a JDM, John Dramani Mahama, former president, atumi aboa no ama sɛ daakye bi 2024 bio na ɔpɛ sɛ ɔdi kan a, Na ne nyinaa bɛka afua Nyame yɛ adom a, ɛberɛ a badwafoɔ no bɛtra ase Supreme Court. Yɛn akɔ bi da 2020 na gyidie wɔ process yi ho, yɛde baeɛ no nso yɛtutu ho ɔtɛe sɛ ɛde ɛma ɔno adi na yɛtutu ho boa yɛn ma Ghana mpuntuo ne daakye no asomdwoe kɔ so a yɛgye tom sɛ 42 days no nka nkɔ awieɛ nyi na Supreme Court no decision bɛba to affirm the decision of the Electoral Commission no wɔn nso bɛyɛ din na wɔatena ase na yɛde akoma pa agye atom asɔpɔto ama Ghana nkansɛm akɔ n'anim. Okay. Ɔnaba mpi, yɛn ase na wobɛduru Asante mantam mu a na yɛnya mmerɛ di nkɔmmɔ. Ɛno Nana Addo se wɔba a, wasan ba yi, sɔre, wasan ba bio yi. Wabɔ mmɔden ama Ashanti region eh, yɛn nso yɛnya yɛ share paa because eh, abatoɔ no yɛtoo no bum bum de maa no. Eh, wode yɛnya wo na Nyame adom na wobɛduru a yɛnya mmerɛ adi saa nkɔmmɔ no yie paa. Yɛda ase anwummerɛ yi. Yɛda ase bebree me nua panyin. Good. Honourable Member of Parliament for Manhyia North Constituency ɛyɛ Akwasi Konadu ɔno ɛna mote ne nka ɛɛm na ɔka about mo claim no petition na mode kɔɔyɛ ɛɛ so ɔse error waho mfomsoɔ ɛɛ ɛna yi si ne yɛɛyɛ ɛna mo gyina mfomsoɔ no so sɛ Supreme Court ɛɛ ɛnhwɛ na onyina saa mfomsoɔ no so na abato no obi anwini yɛn kɔto no foforɔ mo nso so mo nso mo de mo petition ne kɔ court no mo nso so mo nso mo de error no kɔɔyɛ ɛna mo asan akɔmɛnde error no asesa mo nyina soɔ no a mo di kan de kɔɔyɛ no anaa. Meda ase. Eh, ma me kyia me nua Kwaku, eh, Kwasi Konadu because wonim sɛ wo so deɛ me ne na ana ɔyɛ fine gentleman. Sɛ wohwɛ ne kasa, ne demeanor ne ne contribution a, ɔyɛ nipa bi a sɛbe yɛ a na ɔyɛ kama na mmom wɔn sɛ NPP ataadeɛ no deɛ wokɔhyɛ bi wokɔhyɛ biara a yɛ a na wo werɛ fi wo ho sɛ ebi a woyɛ honourable because wotie ne nsɛm yɛ a ɔreka yi a in fact asɛ NPP hope no ara na wɔn gyina mu a wɔn pɛ sɛ wɔn ma wɔn nkurɔfoɔ hope no ɛno nti as NPP MP no sɛ yɛ a na ɛwɔ sɛ wɔkasa me nua constitution no a ɛwɔ hɔ no yɛde dwumadie bi hyɛ wo nsa as electoral commission a ɛyɛ mandatory ɛna constitution no nso wo electoral commission no na woyɛ mmerɛ a yɛde bɛto aba korɔ no a yɛreka ho asɛm no o na de akɔto parliament anim na parliament agye atum nti sɛ parliament nya gye tum bi a abɛyɛ law nti ne yɛfrɛ no CI constitutional instrument nti sɛ parliament gye tum a saa instrument no na wode yɛ adwuma saa ɛlɔ yɛ a wɔka sɛ NDC nso ɛyi proof first respondent ɛne second respondent na sɛ ɔkɔka sɛ no nso yɛ error nti a menhunu NPP ankasa wɔn lawyers no ne wɔn MPs no ne wɔn nkurɔfoɔ ankasa no sɛbi ɛnyɛ error mekyerɛ sɛ mekyerɛ sɛ moyɛ nsɛntwerɛfoɔ yɛ a monyɛ fair oh, first meba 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 first respondent first respondent ɛyɛ kɔfa ata yes ɛna yɛbɔ no akɔhyɛ anim sɛ first respondent ɛyɛ ɛyɛ kwaku yɛboa Ɛna second responded ɛwɔ Kwaku yɛ bɔra bɛyɛ ɔfata. Ɛnu ma asɛm no a yɛka sɛ Nana Akufo Addo yɛ wiem ama no no ɛma ne sesa. Ɛnsesa. Nti electoral commission se nnipa ɛto aba no nyinaa no ɛyɛ bi a wɔsi 13,147 13 million 100 and something something ɛnu na wɔde nya ne percentage. Yɛ pusi no ka kyerɛ sɛ daabi. Figure no a wode ato no ɛyɛ wrong. Wɔsi oh mabɛsesa no ɛyɛ 13,114 317. Yɛsi ɛno koraa nso woyɛɛyɛ no ama percentage of 100% no so ate. Wɔsi oh afei deɛ maba. Na woka akyerɛ yɛn sɛ ɛni nsunsuansoɔ ɛwɔ ɛyi election no so because wɔn hunu sɛ Akufo Addo figure ɛwɔ sɛ wɔnya no wɔanya nti yɛmfa bi nka ne ho. Na yɛhyɛ case no ase a wɔn yɛn chief justice no yɛbɛsrɛ no ɔne justice Dotse ɛne justice no a wafrɛ MP NDC MPs no bi a anka ɔma wɔn bribe no wɔn nyinaa yɛ supreme court judges eti yɛbɛsrɛ wɔn sɛ saa abatoɔ yi petition yi nyansadeɛ a yɛ maame Theodora Wood sɛ saa na wɔfrɛ no former chief justice wɔyɛɛyɛ no wɔn nso nsua saa adeɛ no bi. Because Doche deɛ obiara hunu sɛ ɔyɛ NPP ni. Anim Yeboah obiara hunu sɛ ɔyɛ NPP ni. Ɛna judge no a nka ɔma NDC foɔ bribe sɛ yɛnto aba no ma Michael Quaye no, ɔno nso ayɛ clear sɛ ɔ support NPP. Nti case no a ɛreba no, wɔn nyɛ akokoduro na wɔn ntwe wɔn ho mfiri mu. Na fairness mmra. Hwɛ, NPP foɔ no adwene yɛ wɔn sɛ justices nine no ɛwɔ hɔ no, abatemu eight anaa seven yɛ wɔn dea. Ɛno nti. Adeɛ a parliament yɛɛ no adaa no wukua yawoada no, saa nyansa ne nimdeɛ no judges no nso bɛyɛ bi na wɔn aputu Ghana first. Saa NPP foɔ yi wɔn adwi sɛ wɔn bɛtumi amanipulate system no mu akyinkyim judges ne nsa ama bribe bi a wɔn bɛtumi bia because wɔn akaneda Japan na ma yɛte aseɛ sɛ Justice no judges a ɛwɔ Ghana koraa saa wɔn tumi ma wɔn bribe. Kennedy Apaw kaa saa asɛm wei ne yɛnim sɛ judges no bɛba abɔntene de contempt akye no up to now wɔn amfa contempt akye no Kennedy Apaw ɛnenam hɔ free. Enti deɛ yɛteɛ sɛ Nana Addo nenam justices no so ɛ ɛ promise wɔn appointment of wɔn yere ne wɔn mma scholarship ɛne contract no. Wɔn fa yes, wɔn fa fairness ɛma Ghana ɛnyɛ superior because case wei Nyankopɔn a wɔhata hɔ yi wɔngu NDC anim ase na wɔngu Ghana nso anim ase da. Ɛna international community nso wɔ interest ɛwɔ case wei mu. Sɛ yɛka asɛm no nyinaa wie na yɛse daabi John Mahama ei, genuinely waka w'asɛm, NDC aka n'asɛm, asɛm a ɔka no wei ne wei ne wei deɛ ɛyɛ ampa nanso pɛɛ mmara no yɛyɛ ne sei a na ɛyɛ a, NDC ni bi abɛgye atum. But sɛ yɛka asɛm no wie na sɛ yɛbɛka asɛm no na sɛ yɛhunu sɛ kɛtɛasehyɛ, dwirimyɛ a mmara mma ho kwan, constitution no pɛ aba deɛ a, ɛnneɛ Ghana ntumi nkɔntɛne yɛn nyinaa. Ɛyɛ na ɛbɛsi. Ghana ntumi nkɔntɛni yɛn nyinaa. Yɛbɛhwɛ sɛ proper thing must be done. NDC will make sure sɛ proper thing must be done. Proper no ne deɛ yi. Proper ne sɛ yɛde constitution no ɛbɛyɛ adwuma. Me se competent no yɛbɛgye atum agye sɛ mmara no ayɛ adwuma. And ɛno nso yɛwɔ gyidie sɛ superior court of the land wɔn de mmara no ɛbɛyɛ adwuma. Wɔn nkɔyɛ te sɛ deɛ Cape Coast judge bi yɛɛyɛ no. 419 judge no a ɔte Cape Coast hɔ no a wɔyɛɛyɛ no wɔde 11 minutes ɛtumi de verdict anaasɛ sermon ɛtumi kɔmaa clerk of parliament. Me nua, yɛnhwɛ nneɛma a yɛreka henkora ɛne nneɛma a ɛsisie. Bɛyɛ 2 minutes na mentwa me ho mmra. Ɔda. Mepakyɛw mate. Hwɛ ɛkwan a Osei Kyei Mensah Bonsu ɛtumi frɛɛ ahenkora ka kyerɛ no sɛ ka ho kɔgye ballot Okay, so na fa dwane. So mame mame mo a on my platform on Friday Eh, me ne Honourable Chairman Sabonsu di nkɔmmɔ ɛma ne kyerɛ mu sɛ eh, ɛnyɛ ɔno ɛna ɛmaa ne kwan, na ɔno koraa na nanka ɛresi ne kwan ɛwɔ deɛ na ɔpɛ sɛ wɔyɛ no ɛho, na na ɔnim sɛ camera si ne so, nti sɛ nka ɔbɛma ne kwan koraa na nka ɔbɛtumi ayɛ no text message not to call him and tell him sɛ ɔnkɔ nkɔfa. Me nua yi, Eh, hwɛ asɛm ɛno no bi, yɛ Honourable Chairman Sabonsu n'anum asɛm. nkɔmmɔ a wɔne Mpakyɛw, yɛdi. hwɛ asɛm bi ni adanse a ɛwɔ ho. Wotwa ho bi ɛne mpanyinfoɔ ɛde yɛ adanseɛ meboa ɛne mpanyinfoɔ ka asɛm sɛ actions speak louder than words mepakyɛ wote aseɛ ɛneyɛɛ a wobɛhunu no hwɛ wobɛtumi ahunu abaayewa bi wopɛ no paa action a wobɛyɛ akyerɛ abaayewa no ma wonka nkyɛn sɛ wopɛ no nka ɔhunu sɛ wopɛ no Osei Kyei Mensah Bonsu nsɛm a wɔka sɛ me wo nso deɛ megye wo di ɔnka saa nkyerɛ wo a wonka na sɛ yɛampa sɛ wɔka yɛ ɔyɛ torofoɔ papa ɛwɔ so wɔ resign ntɛm hwɛ Woahu sɛ ɔne ahenkora ahenkora kasaeɛ no, sɛ wohwɛ ahwɛ video no a, ɔclaim na obi gyina n'anim ma wotumi yii nipa no firi wɔyii nipa no firi hɔ ara na ahyɛn no baeɛ. In any way, sɛ ahenkora koraa bɛka kyerɛ wo sɛ chairman anaa boss adeɛ wei sei pɛɛ na mpɛ sɛ meyɛ o, the first thing sɛ wobɛfrɛ wo whip no na wa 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 no out from the podium because Wonim sɛ wayɛ adwene. Animguaseɛ ne ba nso a ɛbɛka no. Mekyerɛ sɛ ebia yɛmfa nka asɛm. The first thing sɛ ɔnclear obi mfiri nipa no anim ɛma ɔnkɔyɛ. Nti saa asɛm wei koraa ɔkaeɛ kyerɛ sɛ ahenkura no informee no na wantumi amfa ne leadership skills no antumi ansi saa ade no no. Ɛwɔ sɛ anim anim yɛn NPP foɔ foɔ so no ɛyi no firi hɔ. Ma mentwa me ho ma yɛnkɔ mmra. Wɔde Sir Mike, if I were tasked to write an essay uh, on the sad day in my life, I would have chosen the topic the first day of the eighth parliament in Ghana from Thomas Jan Ejoso na Tommy ɛde afiri ɔde aba. Sir Mike, please, I want you to tell the NDC man that all Ghanaians know how incompetent the NDC government is. That shameful act of Muntaka. Good evening, sir. I'm enjoying your show from Kentinkrono. Kindly tell the NDC man to calm down because they will never win the court case. Okay. Supremo nso deɛ ɔde aba ɛnonom. Hi, sir. Our new lawmakers must shamefully bow their heads down for the disgrace caused to the national, to the nation and the world at large during the ushering in of the new of the eighth parliament. Thomas Jan nso deɛ ɔde aba ɛno no. Good evening, Sir Mike. Tell Ofata to stop shouting because we will also not sit down for them to misbehave. If they are men, we are equally men like them. Why is the NDC man saying he will take Oh, ɛdi adeɛ ma kyama ntumi deɛ sɛ mentumi nka no mafidie yi so mesrɛ wa right ɛmfa seda ɛmfa ɛma Royal Homeopathic Clinic maka akyerɛ wo sɛ ɛfiri adwoada kɔsi memenda. Baabi a ɔyare a bɛtumi akɔ na wanya ayaresa kɛseɛ yɛ Royal Homeopathic Clinic. Asomdwoeɛ fie na ɛwɔ firi sɛ anɛɛsefoɔ ne adɔkotafoɔ a wɔwɔ hɔ no, nimdeɛ papa na wɔde yɛ adwuma. Na weinom abibiduro kann na wɔde sa yare a efi ne nkekaeɛ biara no nni mu. Nti sɛ ɛyɛ diabetes, ɛyɛ high blood pressure, prostrate, sexual weakness, frequent miscarriages, wofa nyinsɛn no na asɛe, wofa na asɛe, anaasɛ woyɛ obi a barima no koraa no wo ne wo yere hyia a wontumi mmɔ gya, egya nso koraa wɔ mu a nsuo akwaa na ɛtumi de mmɔfra ba no ebi ntumi mma a, bɔ mmɔden ara ne wo yere nyinaa nka mmom na monkɔ Royal Homeopathic Clinic Akakye na wɔntumi mmoa wo. Hyɛ ne nso sɛ woba a yɛgye wo 50 Ghana cedis ma folder, free consultation, free massaging na afei yɛwie a yɛasan nso no adiagnose wo de wo aka ho. Massage no deɛ ɛfɛ koraa ne sɛ sɛ woyɛ ɔfata na wokɔ hɔ a na woduru hɔ pɛ mmaayewa ne mmarima na wɔn massage no na yɛabusa wo, wo ara choose deɛ wopɛ, deɛ wobɛ choose no ɔna ɛkɔ massage wɔ na wo ho atumi asisi wo ho so kama. Nti ɛnnɛ yi obiara mfa n'ani nkyerɛ Royal Homeopathic Clinic na yɛmfa bibiduro mapa ntumi nsa wo yareɛ. Na aduro baako bɛde ɛba dwatɔ maa so ɛbɔ adwuma paa ɛyɛ G plus herbal capsules. Ɛno no ɛyi koko no ɛne phlegms no nyinaa firi sisi mu ama sisi mu atumi ayɛ den. Mmarima no wabɔ adwuma ama wo yere afrɛ wo me wura. Mmɔfra no nso frɛ wo a dada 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 firi sɛ wo ne ɔmaame da a moda ma no sɔ ani. Bɔ mmɔden na kɔ Kumasi Atimatim, Monique Junction hɔ na wobɛhu wɔn, 0242 951 005, 0242 951 005. Frɛ wɔn na wɔnyɛ wo so. Bɔ mmɔden ara na kɔ na kɔgye w'ayaresa. Saa nso na bibiduro baako a ɛbɛtumi aboa wo wɔ berɛ a woanya ntiridi, ɛyɛ malaria, ɛno nko ara na ɛtu aseɛ, ɛyɛ Thyme Herbal Mixture. Nnɛ yi woanya malaria yareɛ no a, bɔ mmɔden ara na pɛ Thyme Herbal Mixture no bi ntumi nom na ɛmmoa wo. Baabi a wobɛkɔ biara no, sɛ ɔyɛ malaria nko ara deɛ a, wo nso wopɛ TIME na ɛntumi mmoa. Nom aduro yi na ɛmmoa firi sɛ yɛanom bi asɔ ahwɛ ɛdi ho adanseɛ sɛ Thyme ɛno na ɛtu malaria ase kodoo. Ɛno nti na Food and Drugs Authority de wɔn nsa apim soɔ aka sɛ aduro yi ne aduro a malaria deɛ ɛtu aseɛ. Aduro baako a ɛwɔ Ghana a ɛsɛ yareɛ baako ɛno no. Aduro baako, aduro bi wɔ hɔ a ɛsɛ yareɛ bɛyɛ nnan, nnum, nsia. Thyme deɛ malaria nko ara nti woanya bi a ebi tɔ na ɛntumi mmoa. Yɛntwa yɛn ho mmra, yɛba a, deɛ aka no yɛde bɛtoa so. Yɛba seesei ara. Awura, mepakyɛw bra na menhwɛ adeɛ wɔ hɔ. Bra adɛn ɛno nso biom. Ah, na time herbal mixture na mesi yi baako yi na wayi mmiɛnsa yi. Bra, sɛdeɛ Thyme Herbal Mixture asi agye me ne me fiefoɔ, ɛnyɛ adeɛ a baako pɛ ɛbɛso yɛn. Wei deɛ ɛda wo di sɛ wofa ne nyinaa. Bra, sɛ meka sɛ meredi Thyme Herbal Mixture ho adanse a, wiase nyinaa ɛbɛte me nka. Enti sɛ malaria, w'aduro ne Thyme Herbal Mixture. Ɛnyɛ ɛno nko o, deɛ n'anom ato a wɔntumi nnidie no, w'aduro ne Thyme Herbal Mixture. Aduro yi, ɛnyɛ mma ɔbaa a wafa afuro, deɛ wɔma akwadaa nofoɔ, ɛne akwadaa a wɔnni mfeɛ dumienu. Ansa na wobɛtɔ Thyme Herbal Mixture aduro yi bi no, hwɛ sɛ woakɔ hospital anaasɛ lab ama wɔahu sɛ wowɔ atiridie malaria yi bi ansa. Kae o sɛ thyme no yɛ T-I-M-E, Thyme Herbal Mixture. Afei malaria fever bi a adane ziva wɔ mu no, ɛbɛtu akɔ. FDA ahwehwɛ adwadie nkratoɔ yi mu agye ato mu sɛ ɛyɛ. Adɛn na sɛ wohu me a wode biribi osie. Ɛnyɛ aduro ne aduro o, aduro ne nea ɛsa yadeɛ. Axco Herbal Capsule. Me tim ne me kooko a na ɛha me bebrebe yi, ayi ne nyinaa afiri hɔ. Me wura, me anyɛ baa yi, me nso mɛtumi anom Asco Herbal Capsule he bi? Wobɛtumi anom bi dodo. Na wonim Asp Herbal Capsule? Ɛno na ɛmaa me sisi yadeɛ no nyinaa firii me so a ama me ho atɔ me. Asp Herbal Capsule he na ama anigye aba fie. Me nso de biribi asie o. Asf Herbal Capsule, ɛboosti wo immune system. Agya Ntɔsɔɔde, wo sisi yi, da biara kyea na ebi kyea ka ho o. Me sisi no de aka hɔ. Asp Herbal Capsule. Ɛbɛboa ma wo sisi no ayɛ kama ama wo. Nti wo paa kyerɛ sɛ woanom ama wo ho atɔ wo. Ɔsɛ ɔde hwɛ me. Hɛɛ! Asp Herbal Capsules! Fa ma me! Me nso mekɔ nom wei. Wo nya nye dan no. Yi w'ani. Nwura, nea ɛbɛyɛ dɛ anya bi. Ask nnɔpa yi, ɛnyɛ nna wɔ herbal ne pharmacy shop dodoɔ no ara mu. Bia. Da a ɔnnya mfeɛ dumienu, apemfoɔ ne ɔbaa a ɔrema nofoɔ ntumi mfa saa aduro yi. Ama yɛn ahoɔden foforɔ. FDA ahwehwɛ saa adwadie nkratoɔ yi mu agye ato mu sɛ. Agye, oish. Honey, I never surprise o. Edusa herbal mixture ɛne Edusa herbal capsules ɛno ho dwa na ɛnɛ mekɔdi brɛ o. Wohu sɛ daa wo complain wo sisi ne kooko a ɛɛpɛ agye waka dɛ. Edusa herbal mixture ɛne Edusa herbal capsules ɛno ho dwa kɛse paa na ɛnɛ mekɔdi brɛ o. Wonim ɛyɛ ma mmaa ne mmarima. Adusa herbal mixture ɛne Adusa herbal capsules ɛyɛ kooko ne sisi yareɛ duro kɛse paa. Adusa herbal mixture. Ɛne Adusa herbal capsules. Mesrɛ wo tena ase na me nsɛve wo. Adusa herbal mixture ɛne Adusa herbal capsules ɛma mmarima gyina brane na ɛyɛ mmaa yie. Ah! Na Adusa yi a wɔasesa no bebree ama wɔn yɛ. Sweetie, mede kɔma me maame Adwo Amoah. Hey! W'adanseɛ nie, ayɛ adwuma. It's a living testimony. Kɔ na kɔgye wo deɛ. Wo kaki yɛ yada o. Adusa duro yi, obiara tumi nom bi, agye sɛ apemfoɔ, wɔn a wɔma nkwadaa nofoɔ, ne deɛ ɔnnya mfeɛ dumienu. FDA ahwehwɛ saa adwadie nkratoɔ yi mu agye ato mu sɛ. Right, yɛnsan mo akwaaba mfa mmra Sinopi on Kumawu Television. Fa dwenkyerɛ bra 0202668464. Yɛredi nkɔmmɔ on deɛ ɛkɔɔ so wɔ mmarahyɛbadwa mu. Saa nso na deɛ EC ne Nana Dankwa Akufo-Addo aka abɔ mu reka sɛ nsɛm a His Excellency John Dramani Mahama de kɔto the Apex Court Ehm right yɛn nsa mo akwaaba eh ɛmfa mmra Sinopia Nkomawu Television yɛgu so nkɔmmɔ no ano ɛna yɛredie nsɛm a the Electoral Commission ne the NPP ɛde akɔdan the apex court of the land being the highest court the Supreme Court ɛsɛ deɛ His Excellency John Dramani Mahama de bɛdan wɔn no wɔn mmɔ nto ngu nsuo bia ɛnyina mu yɛyi sika ayɛ no ɛyɛ mfomsoɔ a na yɛ yi si na ɛyɛɛyɛ Ɛna mfomsoɔ nso ɔbɛ correcte mfomsoɔ no. Deɛ NDC ka no nyinasoɔ biara nnim. Again the figures NDC used no eh, abatoɔ mu kyerɛ sɛ 50 percent plus one make you the president. NDC yɛ wɔn calculation wieɛ no na abɛyɛ 50.008 eh, 98 eh, na wɔn san te baeɛ 50.03 it tells you sɛ wɔn adi nkunim. Enti kɔɔto no mmɔ ngu. Ɛho nkɔmmɔ na yɛredie. Deɛ ɛkɔɔ so wɔ mmarahyɛbadwam nso no, yɛadi ho nkɔmmɔ. Wote Kwasi Konadu nso nka sɛ ɔno nso de ne deɛ reba deɛ ɛkɔɔ so wɔ mmarahyɛbadwam. Yɛnkyɛ, ebia ahoma no ato mu a ɔde atumi aba. Na His Excellency Ɔba Otumfoɔ hɔ nnora na ɛyɛ Kwasideɛ ɛna ɔmampanin reka sɛ ɔkɔɔ St. Cyprian's Catholic Church. Sɔfopanin a ɔwɔ hɔ ka nsɛm bi kyerɛɛ no. Deɛ ɔkaeɛ ne sɛ Asanteman na ama no abɛyɛ ɔmampanin. Firi sɛ abatoɔ a wɔnyae wɔ Asante region no, na ɛsɔ ani pa ara. Ɛmma no nnyina ani mfa mma Asanteman. Wote Kumasi Dwomfoɔ nso deɛ wɔka sɛ wɔn na ɛsi ɔmampanin hene ma wɔtoa soɔ, nti mma no nyi wɔn mma. Ɔmampanin aka de akyerɛ Otumfoɔ sɛ this time round Otumfoɔ bɛhu more than necessary koraa no wɔ Asante mantam mu. Your views, your thoughts, your comment, kɔ so fa bra 0202 6684 64. Papa, Me nua. Eh, ɔmanpanin se second term yi deɛ, eh, the people of Ashanti ebehu sɛ indeed wɔn to aba a, wɔn anya so mfasoɔ. Meda ase. Eh, ma me nselɛ na me nka saa asɛm wei. Mɛselɛ NDC mpanimfoɔ. This is the time a ɛwɔ sɛ yɛsɔre ma yɛ ma Supreme Court ayi no because wotie Akufo Addo kasa a ɔreka biara no a, campaign, ɔreyɛ campaign for run off. Nsɛm a Nana Addo reka biara, baabi a ɔbɛkɔ biara, ne since a yɛde no si akonnwa so, ne nsɛm a ɔreka biara, ne action biara no, ɛyɛ wotumi nu clearly sɛ campaign, run off campaign na ɔreyɛ. Okay, maame fa wei ntwam. Ɛɛ, wokɔ Techiman South a, ɛɛ, aberanteɛ baako de ɛɛ, Honourable Martin Adjei Korsah, Member of Parliament for Techiman, the Electoral Commission, ɛna afei the Clerk of Parliament, ɔde wɔn kɔ court sɛ ɔnye aba no results no ntom ɛna ɔnte aseɛ nso sɛ clerk of parliament ɛhwɛeɛ ɛma Adjei Mensah Korsah yɛgyee no koraa tom as a member of parliament nti Techiman South nsɛm no san kɔkɔ. Well, nokorɛ a ɛwɔ mu ne sɛ, Nana Akufo Addo ayɛ sɛbisɛbi obosom bi a obiara suro no wɔ Ghana ha. Waka institution biara no atom. Enti wohwɛ ɛberɛ a na John Mahama anaasɛ Atta Mills wɔ akonnwa so no, kasa a na civil society organizations ɛka a, ɛne wɔn nyinaa ka wɔn ano atom. Na wohwɛ Nana Akufo-Addo n'anammɔntuo biara a wɔretuo no a, wɔfa no sɛ sɛbe mprɛduasa, wayɛ kuw bi na abɛtena wɔ man yi so. Enti deɛ wɔpɛ na wɔyɛ. Wɔde mmara no anim atwitwi fam. Nti ama animuonyam a Ghana wɔ paa no in our political circle no deɛ ayera. Hwɛ ntorɔ ne nnaadaa na yɛde no atena akonnwa so nyinaa nso wɔn redi. Deɛ nti a meka sɛ campaign na wɔreyɛ na wɔnim sɛ bɛkɔ second round. Nansa yi ara na Eugene bɛka kyerɛɛ yɛn sɛ Joe Biden atwerɛ lɛta abɛ congratulate Nana Akufo Addo. Yɛkɔhwehwɛɛ mu ara sɛ na ɛyɛ ntorɔ. Lɛta a wɔde maa UN representative ɛreka kyerɛ no sɛ waba no ɔne no bɛyɛ adwuma no, ɛna wɔkɔtwaa so ɛna wɔde wɔn Nana Addo edin bɛhyɛɛ hɔ because 2000 ɔmampanin dada akofoɔ ɛweneeɛ 2009 Atta Mills weneeɛ 2016 ɛyɛ 12 no John Mahama weneeɛ ne nyinaa saa congratulating message a wɔde brɛ wɔn nyinaa no as at now wokɔ American embassy a wɔn website ɛda hɔ. Nana Akufo Addo deɛ yi a wɔse ɛfiri Joe Biden na aba yi, wokɔ American Embassy a ɛwɔ Ghana wɔn website ɛnna hɔ, wokɔ US wɔn consul ayi no nso a ɛnna hɔ. But wohunu UN ni no deɛ no a wɔn twaeɛ no. Number two, wokae sɛ COVID no baeɛ no, Nana Addo bɛka kyerɛ sɛ ɔde nsuo akyɛ yɛn, ɛna ɔse wɔde light nso half akyɛ. Wɔyɛ no January, February, March, mebɔ a, ah, April, May, June. Ɛna sɛ June no ɛɛbɛso a, na Nana Akufo Addo no ara ba abɛka kyerɛ sɛ masa atum, mebɔ a. Not a single time a ɛso yɛ a ɛɛbɛso no, na electricity foɔ anaasɛ water works foɔ abɛka kyerɛ me sɛ sɛsi a aso nti firi next month kɔ deɛ mobɛtua. Wotee bi da? Wotee bi da? Yɛka kyerɛɛ Ghanafoɔ nyinaa sɛ ɛyɛ abatoɔ nti na Akufo Addo se saa nneɛma wɔ yi kyɛ. Wɔn se nyɛ nokorɛ. Yɛto aba no wie yɛ a yɛ declare Nana Akufo Addo winner pɛ ɛna elect ɛyi Ghana water foɔ ne electricity foɔ de release baa mɛboa woka yi bi sɛ nsuo no from 31st December a ɛnde eti wo a wode ka bia January yɛbɛba abɛtwitwa w'ade meboa mepatɔ meboa previously no nso sɛ Nana Addo ɛba abɛka a menyɛ sure sɛ saa nkurɔfoɔ wei wɔn mu biara ɛsɔre ɛka ansa na Nana Addo abɛka sɛ oh mede aka wo ho. Afei yɛsɔree na John Mahama de petition no kɔtoo mu pɛ, wɔde kɔtoo mu ara na Akufo Addo san baeɛ, 21st address to the nation, oh nsuo no masan de akyɛ mo. Ɛno nyɛ obiara o. Mpakyɛ se. Ɛno nyɛ obiara. Meka sɛ ɔso ɔsan de akyɛ. Eh, ba ɛnyɛ obiara na ɛde akyɛ. Mekyerɛ sɛ ɔso ɔso ɔsan de akyɛ. Sɛ yɛ nipa baako kora so ɔso ɛyɛ Ghanafoɔ. Wo a wo consume to that amount of ɛyi no, wasan de akyɛ. But Nana Akufo Addo yi ara nkɔba sɛ water sewerage foɔ ɛne electricity foɔ ɛba abɛka sɛ montua berɛ a wɔn ne minister ntena ase ɛne aban ntena ase. Ehu the way forward. Ehu the way forward. Wɔn ntumi nfa wɔn pɛ mma. Oh, okay. But Nana Addo na ehunu sɛ petition yɛ nkurɔfoɔ yi de akɔto mu yi, mayɛ adeɛ kora ne sɛ akɔ second round. Nti saa na ɛteɛ deɛ a. Nti sɛ wohwɛ wɔ baa yi a wɔbɛka sɛ oh wɔsi a wɔhunu sɛ parliament no deɛ aka nti wɔbɛtumi ne yɛn nyinaa yɛn nka mum nyɛ adwuma nyɛ saa na ɔkaeɛ na abanba bɛn yɛ ne long standing deɛ bɛn deɛ bɛn meboa sɛ ne Nana Addo nim sɛ wɔbɛtumi ne NPP NDC MPs na yɛ adwuma a yɛmaa no one month ne ɔnim sɛ at least ɛyɛ 30 137 137 ɛdeɛ bɛn na na ɛwɔ so wɔyɛ sɛ ɔne NDC leadership tena ase sɛ me nuanom Ade no deɛ akɔsie no deɛ, momma yɛntena ase na yɛnhwɛ the way forward. Ɛnɛ na me nua Konadu rekasa, ɔse ɛyɛ obvious sɛ NPP foɔ yɛ majority. Ɔnsi ne tiri ase in shame. Saa kasa no a NPP foɔ no reka, wɔn nso wɔn tiri ase in shame, wɔn afɛre. Oh, but, but before Friday, sɛ Famina MP ka sɛ eh, he will still maintain his stance. Constitutionally, Famina MP ntumi nkɔtena NPP side. Ɔbɛyɛ dɛn? Deɛ abatoɔ na ɛba a, ɔbɛtumi ato ama wɔn. But ontumi nkɔ sɛ mekɔ join wɔn, ɔkɔ join wɔn a. Ɔnka sɛ ɔjoin wɔn but ɔka sɛ he will side with them a. Ɔyɛ independent per the constitution ɛnyɛ nokorɛ. Saa mfuturo no a media foɔ bi mama mo ho kwan na NPP foɔ tu gu mo ani no yɛn kɔlɛte. Sɛ ɛyɛ CPP nyaa three, UFP nyaa one, PPP nyaa two ɛna wɔn nso yɛyɛ political party nti yɛn no yɛn nso yɛ ideology nyinaa yɛ UP foɔ anaa CPP foɔ nti yɛne NDC bɛka abɔ mu a constitution ne ma kwan sɛ odike kɔɔyɛ anaa akpalu kɔɔyɛ ɛna onyaa tere anaasɛ wei nyaa tu na ɔsɛ yɛn yɛyɛ UP foɔ yɛn nyinaa yɛyɛ NPP asefoɔ na emu political party na yɛateɛ nti yɛ deɛ yɛne NPP bɛka abɔ mu a wɔn wɔ constitution ne ma kwan but independent candidate wokɔ na ka sɛ oh me deɛ nɛ deɛ ɛno nti sɛ ɔbɛhwɛ a yɛwɔ president o ayi ayi Alhaji Sani wokae no Alhaji meba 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 ah oh mmerɛ deɛ bebree wom mmerɛ deɛ bebree wom ah wɔn nti ma me nfa ma no nsi. Meba um, for, for, for the sake of education no. Um, we are waiting uh, till Friday sɛ independent candidate no ɛtwerɛ officially to the speaker sɛ wɔne NPP foɔ ɛbɛyɛ adwene abɔ mu wɔ parliament house a eh, mmara no se majority side no ɛkɔma NPP. So ɔka sɛ ɔne NDC foɔ no ɛbɛka abɔ mu a, mmara no se eh, NDC ɛna ɛbɛnya majority ɛwɔ parliament. Ɔfata ɔmampanin se Nyame meba o, ɔmampanin se Nyame yɛ adom a Asanteman aba a moto no bom no ɔbɛnya so mfasoɔ. Just eh, a minute na afei eh, me me me. Parliament no ɛwɔ hɔ seesei ara no, NDC na ɛwɔ majority. Parliament na ɛwɔ hɔ seesei a. Wokae Tamale Central, ɛberɛ a Alhaji sɛ meba Alhaji sɛ no yɛɛ n'adwene sɛ ɔrekɔ join NPP no. Ɔrekɔ de no ɔyɛ NDC ni o sɛ ɔkae. Ɛna ɔyɛɛ n'adwene sɛ wakorɔ so carpet carpet. Yɛkɔɔ by election sɛ wokae. Ɛno yɛ sɛ magyae Ɔba woma me nkasa. Yes, ɛyɛ important nti sɛ wowɔ ka wo deɛ. No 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 wait wait. Ɔno no yɛ political party. Sɛ Fɔmena MP bɛka sɛ Seesei deɛ, menyɛ independent candidate bio, na mmom no, meyɛ NPP ni deɛ a, ɛno na ɛbɛakɔyɛ by election. But when it comes to Ɔpanyini, matters in yɛntwa, parliament ma me debate ma a. wo, ɛnneɛ for your information, seesei a me ne wo kasa yi, Fomena MP, wontumi nsupporto ND, NPP. Adɛn ntia? Constitution no se, sɛ yɛkɔyi speaker a, yɛnyi first speaker na yɛnyi second speaker. Sɛ woyi first speaker no a, ɔno no, ebetumi aba sɛ ɔno no ɔntumi nyina party biara dini mu. Sɛ wo wɔ hɔ yi mpo na NPP foɔ bɔ wo din sɛ woba abɛyɛ speaker, yɛnya to aba ma wo a, you qualify to be a speaker. Of course, one day. But first speaker no should be proposed by a political party yeah. who is an elected member of parliament mm -hmm. at that time from a political party. Second speaker no should be appointed or nominated by a lot elect, uh, political party which should not be the same political party. Nti Samina MP bere a wɔgye too mu sɛ wɔbɛyɛ second fɛ second speaker no wɔntumi nyɛ political party biara. Let's wait and see. Nti mesrɛ wo mesrɛ yɛ educate amanfo a yɛmfa NPP lens no nto nkyɛn na yɛnyɛ genuine to the yɛ listeners because wɔn nso gye yɛ di paa. Nana Akufo-Addo se wɔbɛboa Asanteman. Yes, just a minute. Ɛberɛ bɛn na ɔhunu sɛ wɔ so wɔboa Asanteman? Ɔnka wɔ so wei no bɛyɛ more. Mesi Nana Nana yɛ Nana Addo boa. Nana Addo yɛ torofoɔ. Ɔka kyerɛɛ yɛn sɛ wɔbɛyɛ interchange wɔ Soame. Mpakyɛw interchange no wayɛ? 2019, 2017 budget ɛbaam. 2018 ɛbaam. Ɔka kyerɛɛ sɛ wɔbɛyɛ interchange ɛwɔ ɛyi Anwraga junction. Waba ɔyɛɛ. Ɔ even appointment koraa Akufo Addo yɛ selective. Collins Collins Amankwaa yi a ɛnɛ wei bɛtuu no yi. Wankɔ parliament ɛnyɛ ayi ɔpɔn ɔpɔn nkroma. Mebisa wa menya abotrɛ ɛnyɛ baabae ɛnyɛ baabae. Me na mebɛde me point. Wofa atɔ me na mebɛde me point. Adɛn na ɔpɔn nkroma tumi nya appointment na Collins Manhyia adehyeɛ. Vote a wɔnyaeɛ nso dɔɔso sene ɔpɔn nkruma bebree. No de wannya appointment. Saa na wobisa. Me bakyɛ menka sɛ yi m'ano. Me build me point. Menhia wo respond. Wonyɛ NPP ni. Ɛna anyɛ Akufo Addo apka spokesperson. Ɛɛ nti. Menhia wo respond. Asɛ me kasa na meka no ɛnyɛ wo fɛ bi wopɛ sɛ. NDC John Dramani Mahama's era. Anaasɛ the late JMS time. Ɛnɛ deɛ ɔkasa ma NPP hɔ. Papa, allow me to ask question. Ah, mekyerɛ sɛ ɛnɛ deɛ wokasa ama wɔ hɔ. Uh, under NDC, ah. yɛni members of parliament bi a wɔn akɔ akyɛ a wɔn nya appointment a obi nso baayɛ no and first wɔnya appointment anaa. Obi a wo na wonim bie. Ebi ni hɔ saa. Mekyerɛ sɛ bi a wo na wonim bi. But we are talking about Nana Akufo-Addo a wahyɛ da single out sɛ Asanteman. Asɛm na point na yɛ building no, ma mo nyɛ nyaatwom wɔ mu o. Wanka sɛ Ghanafoɔ a moto aba maa me o. Wɔse Asanteman. Enti we are talking about Asanteman a wɔdi yɛn hwammɔ mfie nnan a ɛda yɛn anim ne nnɛ wɔnim sɛ yɛbɛkɔ run off nti wɔde korɔkorɔ dadwɔn ne kata ka ka kɛtrɛmadɛ ɛbɛdaadaa yɛn biom. Ɛna meka kyerɛ wo sɛ yɛn nyaatwom wɔnim deɛ wɔreka. Nana Akufo Addo nim deɛ wɔreka because opportunity ne bae a na ɛwɔ sɛ wɔyɛ saa adeɛ no ma Asanteman. Adɛn na wɔanyɛ? Saa opportunity no Akufo Addo nyaeɛ a ɛwɔ sɛ Ɔkyɛm Aboagye ɛne even Yɛ papa yi a Richard Anane bɔne bɛn na ɔde ayɛ Akufo Addo? Richard Anane bɔne. Ɔnyɛ NPP ni. Ɔmfiri Ashanti region. Ɔmfiri Manhyia. Mekyerɛ sɛ Richard Anane Akufo Addo 4 years yi nyinaa even board koraa ne committee meeting koraa yɛamfa no anto so. Enti Nana Akufo-Addo bɛka asɛm foforɔ kyerɛ Asanteman a ɛyɛ korɔkorɔ the John. Ɛni kwan sɛ yɛgye no die. Ɔyɛ torofoɔ, wa lose ne credibility. Right. Um, good evening, Sir Mike. Osei Kyei Mensah Bonsu commended Carlos Ahenkra, uh, Tema West MP to snatch, okay, command, uh, command, uh, commanded Carlos Ahenkra, uh, Tema West MP to snatch the ballot papers, which is not parliamentary or democratic in this fourth republic of Ghana by view of live video. Ray Jomoro ɛna Ray de firi Ray Jomoro eh, maame nkyia Jomorofoɔ anwummerɛ yi. Uh, ɔsɛ this man doesn't uh, have the fact because, uh, but keeps on making claims he doesn't know. Uh, he should be called to answer some claims he is making. Joe from Mampong. Muntaka and other parliamentarians who were behaving as if uh, Ghana was for them should be pushed out of the house. Okay, and also the other Abba, I don't know. Hi, sir. Uh, I'm Daniel from Sefi Yoso. Uh, I want to tell the NDC that what they did to NPP in 2012 has turned around and they go and they should go and read the law of karma. And also the other Abba, I don't know. Uh, please tell the NDC man that uh, this nation is not for them. Uh, when they stand, we too will face them. But by that, there is uh, a man in this nation. Okay, Nana, you are welcome to Kumasi. Uh, may the good Lord bless your leadership in Jesus' name. Right. Uh, na momfa mo adwenkyerɛ no mmra live on Kumawu TV o ba na wa lower the volume of your TV set ma TV volume no nkɔ fam paa na etie wo ho wɔ phone no a wode ɛrefrɛ no emu yɛbɛte wo nka na afei atumi adi nkɔmmɔ bia wofrɛfiri na wo din nso watumi de ahyɛ so de ama yɛdi nkɔmmɔ bebree uh, the issue of parliament what happened last Thursday we discussed the NDC petition and the response by the NPP and that of the Electoral Commission ɛna afei Nana Addo n'assurance to the people of Ashanti sɛ this time round Asanteman ɛbɛte dɛ ɛɛ mpuntuo no ɛbɛkɔ so radorado ɛde ama amanfoɔ a wɔn wɔ Asante mantam mu 0202 66 8464 ɛɛ 0202 66 84 61 0202 66 8462 wofra ɛbɛfa wo na afei yɛatumi adi nkɔmmɔ nso wɔ aha. Um, we say uh, the swearing in of visionary and competent Nana Addo was very fantastic with a very hopeful speech and what the NDC MPs did was very disgraceful and we should let the NDC we shouldn't let the NDC stay uh, in parliament they should be in opposition forever okay hello good evening hello good evening Good evening. Wòni yɛ bi afrɛ firi. Ɛɛ mepa kyɛ ma kwasi bu mi kasa firi manson da ho. Akwasi yɛn ti o. Mepa kyɛ o NDC ni na wɔte hɔ na ɔka saa nsɛm no. Wɔni fa because sɛ independent yɛ n'adwene sɛ ɔbɛka NPP caucus no ho a ɔmo de bɛyɛ majority. Ɛna ɔkasa nso a wonya ntoboaseɛ sɛ run off run off run off no na na NDC ɛɛ judge foɔ ɛna egu hɔ. Ghana ɛna edi ɔman no. Hello, good evening. Hello. Main phrase WhatsApp line so ɛno yɛ bi fa wɔ so 0202 6684 64. Good evening. Ɛno no phrase so yɛ bi fa wɔ. Hello. Uh, the name is Chebi. Chebi. Chebi, yɛn ti ɔhene. Ah, hello. Yɛn ti o kasa. Ah, bɛsɛ wusa na nado sɛ dedaada yɛtumi yɛ ɛnyɛ hwee ama ɛɛ Asante region afei na wɔwu sɛ ɔbɛyɛ biribi ama Asante region ana ɔno hwee yɛ ma wɔn ɛno ano no. Okay. Uh, hello, good evening. Hello. Good evening, sir. Good evening, Oki. Good evening, be free, free. Uh, your friend, Ampofo, mekasa fi Tamale. Tamale, Ampofo, yɛn ti o. Ɛɛ, ɛti mu a ɔyɛ bibi no, bɛsɛ sɛ nipa bi a ɔde ayi no, ɛna kyɛ tubi so na yɛ tobi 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 na ɛyi nyɛ ne dea, ɛna NDC foɔ dea. Sɛ Yɛato aba awie no sɛ yɛde sɛ NPP awini a, wɔmma NPP foɔ kwan na wɔnsom ɔman no yie because mo bɛtena so so many years. Ogyina hɔ nom a ɔka ayi sɛ ɛyi ɛɛ yɛwɔ ayi a ɛɛ Ebola Ebola baeɛ no ɛdɛn na NDC foɔ fie na na de wabɛkyɛ nsuo ne nneɛma tumi a wogyina ne pate wogyina ɔnjoy ayi no bi anaa. Okay. Yɛda ase. Hello, good evening. Hello, good evening. Mpakyɛ yɛfrɛ me Gideon, mekasa firi Sɔkɔban side wɔ hɔ. Mpakyɛ mpakyɛ NDC man ne ka sɛ Nana Akufo-Addo nye biribi ma Asante man. Mpakyɛ sɛ mo TV station wɔ ahodwoɔ ho. Yes. Mpakyɛ ɛyi the past 4 years to 6 years nie unity wɔ side no nsuo tɔ a na kan ntumi nkɔ hɔ. From ahodwo saa to ayi Sɔkɔban side nsuo tɔ a ne yɛ mɔborɔ na kan gya si yɛn unity wɔ hɔ. Kan ntumi nkɔ kan ntumi ma. Ɛ past 4 years Akufo-Addo baeɛ na Nyankopɔn adom ama ɛsi ɛnyɛ ɛnyɛ asphalt ɔyɛ kwan so ɛsi ɛtumi kɔ ba ama ɛho tɔ yɛn. Ɛna NDC foɔ de bi wɔn pɛ sɛ wɔn tu mfuturo gu yɛn ani saa. Anaasɛ NDC no wɔn ti ahodwo side hɔ anaa? Ahodwo tu Sɔkɔban wɔn bɛ ɛ nneɛma Akufo-Addo yɛ. Okay. Okay. Ah. Yɛda ase. Yɛn fo akyi. Hello, good evening. Hello. Wọ́n yẹ bí a wɔhwɛ yɛ firi. Hello. Abani wọ́n tẹ́ mi nka. Hello. Wọ́n yẹ bí a wɔhwɛ yɛ firi yɛn ti o. Nípa sɛ mekasa firi Kumase, yɛafrɛ me Adams. Adams yɛn ti o. Ah, mekyɛ NDC ni paa, nyame nhyira no paa. Na NPP fo a wɔn ho ma so nti wɔn nya hunu hwee. Parliament hɔ na nneɛma esi yɛ no, NPP fo na ɛma saa nneɛma no nyinaa esi yɛ. Ballot box obi kɔfa bi yɛn ntua nkunu. NPP ni kɔfa adeɛ a yɛn katakata so. Yɛn NDC foɔ. Na wei na yɛde bu ɔman. Na wɔn ntwe akɔkɔ ho. Wo ade sɛ obi wɔ help. Ɛho so kɛ baba wɔn. Wɔn mu nkura nkɔmɔ agya de wɔn yɛ. Na akufo ado ansa na wɔyɛ biribi ama wɔn. Wɔn pɛ baabi ntina kora yɛn hia no. Ewie yɛ aba. Aba no wɔpɔ mpo ɛbɛkɔ run off. Wɔn man ako bi a wɔfrɛ wɔn sɛ deɛ wɔn sɛ ɛnyɛ NDC fɔ ɛnt ayi. Yɛfɛ no sɛ ɛyɛ lawyers fɔ de gu pal ɛyɔ yɛfɛ no sɛ judge ayi. Amɛnka no how do you call it? Egu hard core judge hɔ. Ɛna yɛbɛhwɛ. Aha yɛbɛhwɛ. Sɛ saa na wɔn ka no deɛ a ɛyɛ sɛ obi kɔto sɛ obi bɔ de sɛ ɛhyɛ na asɛ so mu deɛ ho sɛ ne sɛ saa na NPP foɔ no ka kyerɛ deɛ a ɛbɛhwɛ deɛ ɛbɛsi nti meda ase paa nyame nhyira mu na madwuma pa na nnɔkorɛ moma nnɔkorɛ so bɛn. Okay. Hello, good evening. Hello. Fine evening. Good evening. Mpatsɔ mpatsɔ yɛfrɛ me Kofi me nsɛm firi Tɛpa. Tɛpa yɛn ti o bra. Maame naa tena me ntia ɛyɛ NDC ni na ɔkasa no. Ɛɛ Nana Addo sɛ ɛɛ 4 years na ɔba menyini nni eti sɛ ɔba a 4 years no yɛn ho deɛ ɔbɛyɛ ayɛ na ɔsantene ɔyɛ nyinaa ɛto aba no ma NPP ba yɛn ho mfasoɔ bi a ɛnya firi ne so nti saa asɛm a ɔbɛ sɛ wɔnya ɛka meda ase bebree. Okay, yɛn nso yɛda ase yɛn nkyia Tɛpafoɔ a mohwɛ yɛn anwummerɛ yi yɛn nyinaa um, well yɛn san kɔ hello good evening Abani good evening. Evening. Yɛ bɛ ahwɛ yɛ firi. Ah, mekasa firi Bantama. Bantama. Ah, mekasa firi Bantama. Yɛn ti o. Ah, na na n'adofoɔ yɛ ne nipa di anim na wɔn sisi sɛ deɛ wɔbɛboa Asanteman no. Yɛdi ka di nsɛm dada. Sɛ wɔse yɛboa a, Bantama constituency, yɛhwim, hwim. Asɔre nkwanta, ɛhɔ kwan nyinaa yɛ, wɔantumi anyɛ baako koraa. Enti sɛ ɔsɛ ɔbɛyɛ biribi ama Asanteman deɛ ɛsrɛ no, wɔnkae yɛ wife. Na Asanteman foɔ ayɛ mmɔbɔ. Bye bye. Yɛda ase. Hello, good evening. Yeah, good evening. Good evening, ahwɛ yɛ firi. Mr. Superben. Firi Kwa. Aprapɔ. Kwasen Kwasen. Okay, yɛn ti o. Ma wo tii volume no nkɔ fam na yɛn ti nka. Ɛɛ ɛɛ ɛwɔ fam. Kasa. Mepɛ sɛ meba mo program no so. Wowɔ so dada ɔhene yɛnni nkɔmmɔ. Okay, NDC man na ɔsɛɛ no. Mepa kyɛ ɔkasa ɔno nso wonya abotrɛ kakra na obi nka bi. Na NDC from day one ɔmo ankasa ɔmo ni fact biara. Ɛna on a more serious note, ɔmo petition ɔmo petition kura ɔmo ɔmo file no. Ɔmo ayɛ errors bebree wɔ mu. Even they are the incompetent ɛyi a ɔmo tumi ɔmo antumi afa is common is amfa ɔmo sentence. Ha? Na mo bɛka sɛ dɛn na bi yɛnhwɛ nea ebesi. Dɛn ankasa na ebesi? Dɛn na wɔbɛtumi ayɛ? Mo ne Nyame yɛ adwuma. Yɛda ase Ɔsɔfo Valentine. Good evening. Good evening. Wo TV no volume no wɔ soro. Lori no yɛ tie o. Hello, good evening. Hello, good evening. Odin yɛ bi ahwɛ yɛ firi. Ɛjɔ, mekasa firi Ahenkuro. Ɛjɔ ahwɛ yɛ firi he? Ahenkuro. Ahenkuro, yɛntie o. Mada, wonim sɛ NPP no, yɛka NPP asɛm a, amanfoɔ nte aseɛ. Obi frɛ sɛ Sɔkɔban, Sɔkɔban. Nti sɛ Nana Addo ba na ɔba abɛyɛ Sɔkɔban, Atenga Junction kwan no so ɛkɔ Sɔkɔban a, na wafa no sɛ wayɛ adeɛ. Na ɔfiri sɛ ɔbɛtena 4 years no nti, ɔno nko ara na ɛyɛ sɛ ɔbɛyɛ anaa? Anaasɛ ɔmbobɔ baabi a ɔkyagye ka ho no ansa na ɔka ɔde Sɔkɔban deɛ no ka ho? Wote aseɛ? Na ɛnyɛ sɛ woba abɛka sɔkɔban sɔkɔban ɔna wɔwɔ sa aba wasa aba ma polisifoɔ asa abɛkunkum Ghanafoɔ basabasa saa adɛn? Ha? Yɛn ase yɛmfa yɛn last caller wei na yɛnhwɛ na yɛn akoa. Hello. Evening. Hello, good evening. Hello, no nkɔ fam. Eh, momfa mfra me na sɛ. Hi. Good evening. Evening. Um, mpatsɔ mekasɛ yɛfrɛ me Juma Ima. Mepatsɔ mfirifiri ɔbo ase. Mpatsɔ ɛɛ Nana Akufo Addo wɔtena hɔ nom saa ɛsɛ ɔbɛboa adanka yi Ashanti region. Even yɛn mpifo yɛn mpifo a wɔn gu ɔbo ase Kwaku Kwarteng ne ne nkurɔfo corona virus ba wɔn gye sika bi wɔn wɔ mmoa bi sɛ wɔn bɛboa Ashanti region anka wɔn ammɛboa. Ɔbɛtenaa so for 4 years adeɛ a obetumi de bɛyɛɛyɛ ɛma Ashanti region ɛdeɛ ɛyɛ free education nko ara na obetumi aka. Nso yɛn hia no bio yɛbɔ mpaeɛ sɛ runoff no bɛba na John Mahama asa aba bio. Ɛda ase. Abusua mɛbɛda mo ase yɛ mmerɛ no ayɛ berɛ nti yɛntumi mfa obiara bi. Nyame nhyira mo paa sɛ mode Sinopi ayɛ mo hottest program anwummerɛ biara no 4 to 6 wohwɛ yɛ. Hyɛ no nso sɛ Dwoada kɔsi Fiada 4pm to 6pm wode dafo nya mmerɛ Sinopi ɛdi Ghana ho nkɔmmɔ pa. Papa ni, Yɛsɔre na yɛakɔ eh, yɛkɔ yɛda abrabɔ daroma atiefoɔ ɛnna so. ahwɛ ne ahwɛfoɔ ase paa. Wohwɛ angles a amanfoɔ frɛfrɛ Yeah. firi no a, na wotumi sɛ wɔhwɛ paa. Menyɛ sure sɛ political show a ɛrekɔ so ne wei nko ara, nanso wɔtumi nya dɔ nye mmere tena wɔn TV ho a, yɛda wɔn ase paa, wɔn nti na yɛwɔ ha, nti deɛ wɔka biara no yɛbɛfa. Na deɛ meka ne sɛ, NPP as a political party ankasa, wɔn nnim animguaseɛ. Hwɛ, ɔpanin, 167, sɛ 69 parliamentarians, na sɛ ɛso te ara na woretrɔge koraa sɛ wobɛnya 137 na sɛ womfɛre na woka sɛ Ghanafoɔ ato aba ama me bum bum ɛna meka sɛ Ghanafoɔ nto ma me ne ɛto ma me bum a hwɛ market women yi a wo ne wɔn yɛɛ interview yi ɛyɛ clear indication sɛ wɔn to aba ma Akufo-Addo because of wɔn yɛ NPP foɔ na wɔn dɔ NPP because wɔn abrabɔ nsesae wɔn agye atum sɛ Nana Addo adi wɔn nhwamɔ nti this year deɛ ɔnkae wɔn nti they voted for Akufo-Addo because they love NPP na nyɛ Akufo Addo performance nti deɛ me deɛ meka ne sɛ superior court of the land yɛgye wɔn di paa yɛnim sɛ wɔn nkɔgye mpɔnkye nnwan ne waakye na wɔn mfa awaakye verdict mmerɛ yɛn ɛba saa Ghanafoɔ ne wɔn nni kora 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 kora. Ɔfata ɛyɛ Ashanti Regional Communication Team member of the NDC ɛna ɔte ne nka na nka ɛwɔ sɛ regional Suame constituency chairman. Bright bɛka yɛn ho. Ɔbae but bi nti na ɛwɔ sɛ ɔsan srɛ kwan. Ɛna ɔtee me nka. Nyame yɛ adom a ɔkyena 4 to 6 yɛbɛsan ahyia na yɛadi nkɔmmɔ. Me din de Michael Nana Adomako Sir Mike together with the able team Loretta ɛna afei Augustina Ina the MCR VTR DOP Kobe Frank eh, production manager ɛyɛ Otu Nɔɔsɔ eh, the only one director ɛyɛ Samuel Kwabena Darko producer Bernard Adair ɛna afei executive producer nso yɛ Sam Darkus. Me din once again Michael Nana Adom Akosua Mike. Nyame nhyira wo na ɔnka wo ho. Nyame yɛ adom a ɔkyena anɔpa ɛyɛ Kowa 7 to 8 your Oh, yɛse hottest kɔtɔkɔ morning awɛ show ne tu ne nti ɛna yɛn aka kyerɛ yɛ afei tiefo. nso Ehia yɛ paa. anwummerɛ nso ɛyɛ Simpi. Mafide na ɛyɛ Yɛakra wo. Ɛda yɛ kɔtɔkɔ ne yɛ baa. Awura, mepakyɛw bra na menhwɛ adeɛ wɔ bag mu. Bra adɛn ɛnɛ nso biom? Ah! Na tell me. Na mehyɛ na mese yi baako yi na wayi mmiɛnsa yi. Bra, sɛdeɛ Thyme Herbal Mixture asi agye me ne me fiefoɔ, ɛnyɛ adeɛ a baako pɛ ɛbɛso yɛn. Wei deɛ ɛda wo ti sɛ wofa ne nyinaa. Bra, sɛ meka sɛ meredi Thyme Herbal Mixture ho adanse a, wiase nyinaa ɛbɛte me nka. Enti sɛ malaria, w'adura ne Thyme Herbal Mixture. Ɛnyɛ ɛno nko o, deɛ n'anim ato a wɔntumi nnidie no, w'adura.